Humble baby, cozy. This Akoma, dance your night to me, Gatsana all day. This Akoma, dance your night to Gatsana all day. Akoma, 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 never made it to Akoma, Akoma, never made it to Come on, Cardi and Cosiri. Come on, Cardi and Cosiri. Asem TV and Cosiri. A new breed and Cosiri. This Akoma, dance your night to me, Yatsana all day. This Akoma, dance your night to me, Yatsana all day. Akoma, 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 never make it to Akoma, Oh, I thought that one, Nick Kwanwa, Akwa ran a bisa. Miss Alfono, the soft ladies, being full of. Obo, me who ye? What's for Rudia so? And then Maria Yabo, Doctors Mania hepatitis B. And you know, Hine, Dr. Akosia Dia, what power specialist herbal hospital? Hey, yet dear was Sanya Bini. What hepatitis? I hear someone award on Kwang Kron. Nancy be for what can say. One of the hepatitis award. What ya to be America? The UK Brochimem, Nakas or Janoka. Sir, na fatally van or fryer don't come. My boss, and all set it, say, well, Sakoto, January, Gosokosora, Fako Power Specialist Herbal Hospital. Oh, we're drunk, sir, and you went go. Oh, say, you don't be. Oba, Chirami was a mabre. Kumasi, what will say, yes, the level some road, just what filling station overseas and grind. Kwabenya, Pokiasi, SCP Quantum Bonuso, Takrade, Anaji Assets, Anaji MA Primary School, Shanimu, telephone 0244 544 422 0200 383831. WhatsApp 0555 797878. Power Specialist Herbal Hospital. Hello. Me dey grow fine. Wonu muatu wuntu minidi wunim ni entira. Ebasa na ekyere se yare ewura woni padua ni mu. A ni padua no pese wo kutia yare no na enam se. Ehwoni nu a ewo ni padua ni mu sa. Na enu na nipadua no ede eko atia yade no nti ema wonu mutu enu nti na wo behia grow fine herbal tonic aye di koko aje ema nipadua no nuanenuro ma wotumi didi grow fine herbal tonic wo benya bia ton wo pharmacy ni bia ye ton abibiduro se wo pane dodo mu atua fresa ahomatrofo 0244 596 532 openfo de oma kwada no fo Ninkwada wonya mfie dumienu nnumu bi FDA age adwadie nkratowo yi atum Akoma 87.9 Kumasi. This Akoma, dance your night to me, Yatsana all day. This Akoma, dance your night to me, Yatsana all day. Akoma, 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 never made it to Akoma, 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 never made it to Echo baby Cosiri, or humble baby Cosiri. Ayaka baby Cosiri, or humble baby Cosiri. This Akoma, dance your night to me, Yatsana all day. This Akoma, dance your night to me, Yatsana all day. Akoma, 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 never made it to Akoma, Akoma,
Come Cardi and Cosiri, come Cardi and Cosiri, Asante and Cosiri, and you breathe and Cosiri. Tisakuma, that's your night yet to me, Tisakuma, that's your night yet to me, Akuma Ejura, Akuma Ejura, never made it to Akuma Ejura, Akuma Ejura, Akuma Ejura, never made it to I thought I was Nikwanwa, Akawa ran a bisa. Miss Afono, the soft ladies, me in Fono so the gentlemen. In bed, sir, now no zinzin. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sounds zero. Your bed being shot on page my can the water. The man worrying rubbers and worry. I'm brassing it with my bra. Yansani no go. Every my day at my intent. It has an answer. I'm brassing it with my bra. Yansani no go. Every my day at my intent. Akuma Ejura, Akuma Ejura, Akuma Ejura, never marry it to Akuma Ejura, Akuma Ejura, Akuma Ejura, darling, never marry it to Akoma FM 87.9 Kumasi. Akuma Ejura, Akuma Ejura, Akuma Ejura, never marry it to Akuma Ejura. Akuma Ejura, Akuma Ejura, never it to Disakuma Edansona yet to me Diatina. Disakuma Edansona yet to me Diatina. Akuma Ejura, Akuma Ejura, Akuma Ejura, never made it to Akuma Ejura, Akuma Ejura. Akuma Ejura, never made it to Disakuma Edansona yet to me Diatina. Disakuma Edansona yet to me Diatina. Akuma Ejura. I just Akuma Dansium near Betumi Ediatana. Na fe wodo enso eka ho na bibia timi awie pɛ yes ansɛ wodo awie mbra no nyina so die aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM and afei Osekrom TV Edemu live Facebook channel so Emma me se Joe and Beluchi ede beko social media Facebook ya Akoma 87.9 FM and no obebomodia no follow ya na wa like it na wa comment na fe wa share dia maye and YouTube ya Akoma 879 subscribe na emia notification bell no so and unti brand so abenya notification no na wa share ama foforo so etumi enya bi na wonom ahwe na Free FM 97.5 ewo Techiman manager dache na pam for make I say wonom so ebiemo ewo Techima ha bibi adeda na kwemo Nikki Pizza Fan Club GHUK womo ebo yenchidom eni adontene Ezra Fan Club ewo Hamburg Germany yemame Mrs. Buadu Presido na je say yetwa pruse papa ene ewie midi ede Marcos Jimedie no eye Akoma mu nsem ewo Akoma 87.9 FM Osekrom TV anase papa bi se wunu papa bi a edemu live
papa bi ɛnoa no ɔsɛ kurom ɛnoa ne papa bi enti wohunu a wɔn yɛ ntafoɔ wobɔ so a wobɛhunu baako na akyɛ sɛ ɛno nso ɛdɛm na wahwɛ no wɔ hɔ ɛde ama yɛn nana akua ɛwɔ ha san so na evangelist Samuel Mensa sikapa ɛwɔ fidua yi ɛmɔ Pastor Julius esisi yɛ ne ya ɛno nti wɔgye ayarehwɛ ne yere sɔfo maame Emma emiemia no ɔde nsuohyɛ ɛna wɔde ointment ano ɔhyɛ wɔde etwitwi so a na mɛyɛ advert na kyerɛ sɛ na kyerɛ sɛ nti yɛhwɛ n'anim sɛ nyame yɛ ato mu a ba sɔfo maame Emma wada ma yɛpɛ sɛ ɔba ntɛm nti twitwi mfɛntwi mɛda sɛ ne nyinaa ka ho ɛyɛ sɛ wɔn healing ntɛm nti ɔntwitwi ba ma ne mfɛntwi sɛ bɛyɛ a ne ho bɛtumi atɔ ne ntɛm na watumi abɛka yɛ ho nsa pɛpɛpɛ ɛno nti ma menkɔ na me ne me nua bɛrima bi nkɔdi nkɔmmɔ ɛnra yɛne no fiti nkɔmmɔ yi ase ne yi ɔbɛbɔ ne tɔfa yɛbisa questions ne akɔ ahoma no so na afei yɛne yɛnua ba Abigail Dramani ɛde nkɔmmɔ na yɛbisa no sɛ ɛdi ade ɛna sie ya wasesa ne nneɛma ɛde korɔ bɛrima na Alfred mama ma wakɔ aba yo mama yɛ mu nyina akɔ aba so wodi ne biem yɛde ne yɛfrɛ me Kwasi Sunday Alfred Kwasi Alfred bacho mama Kwasi Alfred free ne bae me free Accra na me kurom free Kenya se adwumam okay Kenya se adwumam ɛna Kwasi Alfred free bae ɛnra obae asɛm a wode bɛto yɛ ne mu no wadawro ma summarize ana abɔneto fama yɛ me tofa ne nyina gyina ɔbaa no sɛ bi obi a me no wotia me sɛ akasasa krampo aba na me pa chɔ ne sɛ nanka me srɛ ne sɛ nanka ko nya abote nanka me ba ketrema ne se krampo ko nanka bibia ni an sisi na sɛ on wale krampo biem krampo no a on timi free plekun sa sɛ o free me nkyɛn sa bla me soso no ne wo ba sɛ bi ɛno nti na ɔno soso no sɛ man kɔyɛ ne ho adeɛ krampo no a ma hu sɛ ma yɛ mfonso bi na ne nyinaa kyerɛ no ba bi a ɔkɔduru yɛ no ɔno no kyerɛ me sɛ ɔmo de ɔmo kurom sɛ wanyɛ na ɔmo adeɛ a akora ne nya wo deɛ okay fine putupuru na ɔde akora ekɔ one akora no si de ɔno soso yɛ fɛ na akɔhyia no mede ne to me maame afiri me maame so aka baabi enti no akora no me ma ne nyinaa nkwabɔ no nkwabɔ na akora no nyinaa no makoma wɔn so enti sɛ nkae no kwabɔ na nka ba ko be kora pɔmpɔmpɔ a ka me de nkae ha me kɔpem sɛ me meka kyerɛ akɔhyia afiri ye mama say hame enti say akora no a me aso mo pese me hu na kyiri akwan bi say me pese me kyerɛ sɛ ma me na sesa ne ma akɔ a ɔno no kyerɛ sɛ ɔbɛkyerɛ ma kyiri bi mu no ɛno na ne nyina kyerɛ ne hame asa ne makɔ onko ne kurom ba bia ofiri hine fa so ofiri wale la badi sɛ wase ofiri na kyerɛ sɛ wudi wudim sɛ holu ofiri me de wɔno no wale no on de ɔwɔ na la badi ne de na on fan so na according to say anwuna na me kɔforo car no a me kɔforo wa car no na me sɛ bia o matwa no short for wa nti na me sɛ wa na wale nti na lucky krom sɛ nya obi na betena me kyɛn na me ne di nkɔma ga kan ne kodu wa on ma sɛ ka me sa yera me kyerɛ kwan akɔtun sɛ me si ya me kan sɛ ma me direction ya ɔno no kyerɛ me sɛ afere na to kaskasa ne de emfata me sɛ ene ne sesa ne krampo na me nim ne da no sɛ bia nka wo krampo be ma me kasa re cheche bi sɛ o bla bibia ni amamle ebia ese bibia sɛ na mo ka je sɛ ma me so obi me na sɛ akra no no sɛ ma wia no ebi sɛ me no me nim ba bia esirim wo no me kuro esirim Ghana ɛso sɛ bi me nim ba bia wa no me ko chini ahwehwe akwala na sɛ ana akra no so no sɛ bia ya wo na sɛ yehu ba bia wo na sɛ school sɛm no krampo ni sɛ ni tituro no na sɛ akra no obedu ono no akra no sɛ de makoma wonu na sɛ akra no na bla bɔkɔyɛ basa wo batan wo susu nya adwuma je sɛ me no wa na so yɛ adwuma na sɛ akra no kodu ono mu a me be ha me nti mu frɛ oba no na mu busa no na sɛ awale no on problem na sɛ betimi me krampo no ebe me de na sɛ bibi ni krampo na sɛ me sɛne ska krampo amom kɔpem sɛ akra no so benya na ne fa hundie na nya no to a me de ka me pɛ ne sa na ana me kyerɛ sɛ ne maame omu free we ba bia me kɔyɛ ne yɛ asante mapon aboantem
no mo free no mo mame no wo na mame no oba berewa no ma transfer no ko omukrum ana me yes say last ibronya ya nke ebe ko no a me start say nke ebe ye oba no ho ayi a yetoto nyoma eno so na bufo sa ba ni mu nti ase ayi bronya bia bedru a na se na koma ba ende me timi nti ase ade bronya bia wo odwane ko ne kurom say last no sa no bronya mu se ya no ebezi bronya mu se ya na problem ba ya eno wadu se mu no ba mu se bronya bread ya na ma dodo no ada nipa dodo no atu kwan ko mu kurom kodi so nipa dodo betu akọ mu kurom akodi a so oni be matia say o respect ma be ma no wankra me bia me ma ba me nua yi a me ade atomani no wu asa senti ade mienu na si atomani woni mu se ade mienu na ato ani de hen de hen me nua de no aka ba bi na we no okay unua keto na nia pani me nua akotoa me ma me nua ba nyakoba enti me ne nua na exercise enti oba no Abigail no na try fie say 7 years mama woni ne ma say onu de me ne wo ba no nya fie say 5 years mama oba na be ma oba enti am ne to ma me afri enti woni no nyina na mote krobeso yati ashiye okay na madina ne ye ton ya de ho moton de ye ton ti say we decide ne no press and one to no ma be any machines but I say Majimo store ne gum na mo and yes store as a market oh okay na moton okay enti waware no oni na try fie say awade de bi so anya ne ho ade oni na try fie 7 years mama 7 years abrabia na wo beko ne kurom ne ya na ne nyina so ne say okay pon say ade ne nyina ne say ono no say awale ni be gina say kaskasa bi ba krampo no a yen frɛ ye ba anase yen frɛ busunya mo na mane nti sɛ o frɛ wo ba no a na ne ba no so ase nyam na mama sisa no ma bla na ono so di akire ono ne problem so nti sɛ onyini ya na Abigail ono no okay okɔ ne 40 mu aso ono wo ntem ne ma mienu o ma nyina ahya ne ba ko na mienu ne ba kokora wa chen so chen okɔ ne 40 na won so was saying me nya 48 okay we share no ma ne hu ne sɛ wo ma enson de tie ni nyina ne se mama na ehu de so no ye ba kumasi a me ma ne be ba o nchen je se Cote d'Ivoire de no kwa no me ka che o se o ntimi anya de ama na me ma ne nyina o nu o je se nukre ni ba cho okay enti woni ne tie no wo ye oba ne suban te sei ne suban de wo ye nipa wo ye din eso na bufuo ba no asesa ne nyoma bia na cheche no mo mi ntimi ntete oba sa do pe bia me ma no sebi me krombo na adwuma ne krombo aye me hye ne sa wi a adu anwum na be 3 a na me kofi masa akoye aduane na oba nwia no ne nyina ya tu yen sa didi se odo de sebi ni nyina gina se ni nyina se obe ya ade a ono so oba na ni beje enti me nta no me nyini ni boni bia ni boni bia enti no and one complain ni bibia so ba obi ade ekwan bia wo de ne fa so na ni nye ho okay ekwan na ono no ni nyina wo gina ne me de me hu the problem ni say de ono no pese de ha ni nyina ne say ono no me yire ba ko no a me ne agya no ono kwa bo ne me koye ne ho ade na busuafo ko no ba ampene ma mami nka me ya bodam ko sama boy sanko ona me ne wu mienu oh ni nwa ba wu ye me ba me kurom omu nyina ba fie me ye bibia na o se o omu ko ekoye ye ni bi enti eduba 2 months me friend no ye panyin bi ewu chese omu ye na yi wi ansa enti one man na nkran so nyina ewo me nchen se me ntwa ntro a me mani nyina wo ho no mo muti enti ba ne sa no ana me gya nkran no de awo sama boy wo ana me ne mase be ma no e kaka say oh me wife first o se me ye no wade ansa na ono na ba me nchen na so no problem ti me kwa boa me ho na wotim say 2016 mu on 2015 mu ana mommy me ba ye me be ye bibia e fa dom nyina me ekọ eho ana papa fi asen fosu suafo no bi nyina akọ afi ekodu ya papa kro busa amani a so na oba ne we am so oba ne de ne ma me aka ba bi ne ma me yale nti no wokohwe no na papa ne sese ono agina ho ma bibia nti anya ti mommy na adabofo no mo ba ye no omo am tu musa da bi ntwa ye wo de anya sa oba no asem na ye ka okay we no asem na ye ka we no asem no nti ono okay ni twafa ne na me de ntwa so no sese no we no asem ne se na me se oba no so no okọ chinchini ya no a ono so ansi ne ye no wo ba be ne ko chinchini
Esther no ana me so no boni ama ye ni nyina na me be se meka no boni ama ye ni nyina se oba ye no a meje ni wo ba bia me wo no ana we ni so on pene so oje oba ne tena ho na che se wo se be fa na ka we no de bi nya se bia wade kwa na according to say amanfo na etika ma de nya ano no go confuse say oko umienu kura ba ye nti o de me o de say me nipa de fo so oni pa nti o de ma me ka me so de me so de si ye nti enam say da bia na say problem ne so na ha me say amabo ka say oni no wo ba de ma ni ba bi nche ma ni twa no ase da bia na oni abige no kasa nti bibia ni ana maka che sa ne say on hwe ye ne on firi wonom mo be say ma wade wo antra wade ha se a emegu ma wade nti ese ne kwaboro mommy wo ye din ama bibia so aye din na ni nyina chire no so ba wo na ama ne dwetire me ani dwetire kakra nti woni Esther bresu sika na de ma oba ba akono emre sese me se woni Esther ebre mun fifiri tie mu sika na wo de share ba akono dwa nya adwa bi asa ono no samana nti nya sika bi asa de mpacho enye se bodua adwa bi sa nya sika bi asa nti susu se sa ba Esther yo ba ye no woni na anada mommy me kwapo no that day na wale na maso no kro mo shina bu na mi sa de ba fie ne ebunu nwa se so ono so no be ma ba akọfa no so mo nti me so nya ade a me so me nim be ka no nti me etu me fa me onye bibia da nti ono no kwa ba ye no si ye nkoda ne na bibia na me so okay be ko touch na na fe de se ba akoda na fe de se da ne nyinya nti ye twa bibia so kro bo tran ba bi na me so me tran ba bi na me ne abi ne nye de entra ati se awade ne kunu na mbepe ba ni nyina betimi aye asa continue ama matima ye ho ade ene se ono no to no a oba ya o ska chen se o frɛ me frɛ no a o se mami ade na wo wasesa onwoma ono no kire me se esa ne na eye no Esther na eye ne se esa na eye no Esther da so te o esa ne de oto wo da so mun nyina mu ti fi ba akum enye fie edwom ne yete edwom a market okay until last one your sisa ne ne mako ye na eye de yen wo se ade eti no san no ade osisa nyoma koye no anse okọ ne ba honum se ne ba na awo ana o se okosra ne ba no oba ye na aboba 11 o'clock na zebi ayi anse du kumase ne ye kronpa nko abadadada na 11 o'clock de oba ye de na kan se ada ukobo asha obra na 11 o'clock me pa cho se bi so okobo asha obra me pa cho ende me entra me ma bansa me kan me fa ensie ente dane kasakasa me wo buru minua sese okoda be manchen a se no odin se ni 2 3 4 na me se me de fene se waka me de kran bodo de blane na ne no so se ya emika no fie se wo de na no so ono de ya bodua no wo ye fie edwom asaben ndi je se obadwom no ye dane kwa ma ko bim se we ni ba ya me de ba ha ntina asa kaskasa ne nti obodua na nya sai new 2 weeks impo ena wo so ba ayi unua no ewuya oba no so ene ukwada e fan se me ba Friday oba last week Friday okay nti breba na why na catch us say we ira sesa de ne mafifi ono na kan ya na obi ne ti hu kire eye me ba kofi no eye Esther ba no on stand on tin enchen na so no se edan de kofi no woni de en de nye abi ni ba no na msa se kofi ne fie ti se ya na o kan se o iboko no odimi dia nkomo na mkan se na okure no se dada na abi asese nyoma nyina o ehon na me nyina so na abi no so nkire se ono na asese nyoma wo se wo ne ba ahya ho enti se nka mambusa me ba kofi no a enka me de se me de mo akra me nim de asi wo hon enti akire na mbusa ye no a ono no ye se afede wakodu nikuru mnofu no okay enti nikuru mnofu na me ye se nka de chi anka meko na mabedu kumase nko ade na aka so okofa aka no wo hwe ne ye mama odi obia betima afre de opabia na odie ba ko homa kama me ko anam se pe aduane de mama nti da ko yi sei o se wo ba ko ma sei me e ba 200 de metima yi dakoro ade me ka bibia me ntwantro a obi betima afre woni nkwa ne oba ene me man se ayi ono no wo ne ba ayi prince la ne kwabi ni ye ono ne ba ana me sa wo
Kofi. Enti munya mo yese mo family na mo te. Ye be 5. Oh okay. Na say be aduane no so ye ya. That day no etimi dey be ade chi anapa no answer obeba market no mimidi kan ba market be 5 o'clock. Ekofa nyoma wa kran say na ba Madina. Enti no meba no amehye aduane bibia no ono 10 oba na me so ma Kofi akọ aduane. Timi na me di dua bibia akọ. Na da kro adwuma ko adwuma da kro nya say. No etimi aba akọ to me. Mami mi twa ntro nkyerɛ. Me na me kasa kyerɛ me ka Nyankopɔn atasoro. E da bi nsusu Me twa ntro me afidie we am wo mu no obi ehwɛ. Me twa ntro. Nyankopɔn adaworo ma me yes. Wo don sa kan da. Me de sa kan de. Ake Canada. Ake abɔ no. Na me kyerɛ sɛ emre bi no a wadwo sɛm no a ɔno no bedidi matem a ɔno no yɛ sɛ ɔbɛbobɔ me a. Oba no yɛ sɛ ɔbɛbobɔ. Ada wɔ so akyɛn. On te sɛ me ya bɛbɛbɛ. No so ɛwa na me ka ne to fam a ɔnam sɛ no ɔsrɛnti no ana no baabi nso obi a ɔsrɛ so ɔbɔ no baabi a na afɛ na yi na ne ba ne ka sɛ na saa de ɔbɛtena ne ho nti na saa ta me hu no man kɔ wadua anka nyɛ sɛ anka de anka me hu no nti ne nyinaa bitini ne nyinaa gyina ne ba ahya no me fa ntwa ntoro ne ba ahya no de ɔno no ɔn ka hu sɛ ɔno no bɛ ma ne bi tini kyɛw na bɛ ma ne bi ɛmfa saa tete ne bi nti kɛtrɛma ne se kura bɔkɔ na sɛ wo to ɔno abɛtu ba fo awade na bɛde na ne nyinaa si yie enti me de me ne nyinaa kyire ne sɛ ɔnkɔ mmerɛ me ne ni ase me de nka me dɔ no na ɛnam sɛ sɛ ɔno ɔba no na sɛ ɔno ɔntumi wale de a na akora ne de ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ne kyira kwan na ɔno no baako no ɔno odi kɔkɔnsa no ɔno kwa mo na ɛfrɛ me ɔka kyerɛ me sɛ akora ne nyame dia no na ma me bu akora ne nyɛ wo dia akora ne nyame dia sɛ ɔno na ne sister na aka kyerɛ ne abi na aka kyerɛ ne sɛ akora ne nyɛ wo dia na ɔno ka bi anase woni me de sɛ bia ɔmo nim de ɔmo akeka no ɔno nti no ɔno no ɔso no ɔne nama wɔ ha ne ya friend abusan say na identity na so kan say akra nya odia. Hello. Abi, now what to say? Yes. Oh ya there. Patron. Yada nyame ase. Wadaro mama kosini. Akoma FM Onia TV or Sacrum TV na wukunu ena edi asebia beda ese ni nua efri mu na wo ba behwe no Kumasi a wanya ne ntia sɛ wasesa wo ne nyina afa mo ba ka ho adwane ade na asie bag wrong ni pacho I am but hello ni pacho metie aya no kra no kra ba ma me ni wote me ni tena ya enya ya check akra ama me ni wa akola 5 years Mama wa oba ubezu menu ukata me so woni yiri bia wo na me fi ye me so menu bia wo na de ma wo suna wo na me be ma me na ajai ana ja wo so yira ya de aja wo ama wo ka yiri bi story no e kira me na me fi ye ana me no tunai aso de me no ti wa Meya sa ko fra me yire na dada na wona na ajam aba ba bia me ni shega enya ma mi na me ton waje ma sa oba no ana wona ni tanta me ni na me ton ana o se mi ga sa me na me ton mi ga na oba no na me ton ni ni no bon na me ga ye me ni ne ton ni ma ba ko Mama tell me about how bye. The baba buy a ji na me feeling some say. One moment to be. Na me you say, me turn no man. Me de shame ma. When the man na wa me ba na wa me na ja na. Ya me no wa me. When the man come to the and yes she. Me ga no man. No me ko fa sauce. So me fire me too. If I saw the school for the and I told the man, a school for me, I call you, make you feel the issue. If I am to Obama to call out a town, walk, that's a car. Well, let me say, I'm a city. May I be bed in a foot and to come and discover no Canada, no sanka, the sauce is crack a crown and family for us. What's the crowd? Well, Monica, the son, if you are not for a pet, the banana you can go for the cinema to Hana, Colana, to school. A chronicle 20 for the square, so you know, I'm so smart, Colana.
say baby do say they know America. One and maybe take it to sound. And I mean you look mercy. When you look mercy also look. No one make us a limit in your family and family. Now making me feel the market and me feel. Then shall I pass an income market and me feel go be and come to discuss many again one cut. Or sorry, I found a general commission of Babama. There 13 years and the bower. There are also a money. The buyer, many, but Bakuma, one idea was our common manner or ban. A ban of Sora, one when you cook, and also Sora, coming out to some of my family that you cook, or did you know Jasu? First, by the yes, and my other Colano, open view. Raju American and the same Momokan and Colano, who pay a rally and my Colano, across the rally. So now Obama can go job them and Obama and they say Obama, you selling Casson Pratt on the sheet, they give you the money, and then the Nazi come. Do not say Obama by Baba Quests or say by fee, or so I will mention one plan that you make a count. May I am crying, if you are never to be a rabbi, what are baby, and maybe I'll bet you, but you didn't survive. I want not a beginning of Joshua, and I'm afraid that was it. I can go about to the more when you know this. Or so I am planning, she. I can't make contact on us, so I will cry, chance to cry, did you go into true? What you mean about the bathroom? The salad to the minimum quadrant of them. First now, buy and I'm a year, Yama, Columba, and Lady. Then yet, only a minimum to the Puma. No, it's a little I can only buy a sort of one plat, and I want to keep chance and total cost all the two chances. No more soon, and you're calling the open market and so could do it. Then you should. Or so I know so you know about. No, you know, a coincidence. When you know a family by the but you are really the German Obama to the Ministry. Obama of Fana about Nigeria. We need to when you about it. Was about you should know about him, what better so. No, no, by no, do not I know, we know many sick and not. I don't think I'm more than a person to women who turn. So, we didn't send a young like that. Well, you know what, but a minute, now, we need to do the complete. I'm quite say, I'm a Tibia, Obama, or the Obama company, what you them out of the then now, a minimum child, or the Jawa, Walia. We call them what they are not what you do in the public sector now here, where they in the Kalani, in the public sector. So, our bound, our Berman, who was our best player, I'm a woman, a big minimum money to the German our bound. And we need to have what our father does. Akoma, women, Saberman, the Berman is about 1 gram. There's a bank on the Berman now, we remember so one. Was I the Saberman? How I can down about the amity, and I like to make you my sour ban. And I need a come out. And you are not a miss Adam, you only be a woman, always I do. But some other more about me, see the local about it. No meaning to nobody for company. No solution, nigga. The car was so the way yet. And you are about my son, what can be so good, the new when you look away and Cote d'Ivoire. I'm a Cote d'Ivoire, but so different and fly. And I said, what I'm a bit catch on a Shakolani, you know, don't know the match and say, we'll call you and console, and this is not the free Cote d'Ivoire by. Or the Akolaba Cocomo, or the call the Akolaba Cocomas and console. But then Mrs. Amade, Akolama Cote d'Ivoire, no, sister, until you have the cash and channel. No, walk on your far console. No, said Bobby, Akolama was shot. It's a new family, I walk, Claudia. Let a minute if you have young community and take up on and then the day, about me, you feel like I don't call you. Then I want to know, you know, something sharp. And the jack on the maybe. The cook on the jack on the minimum, or call on the sweet family, or by minority, me, I. No other family, nobody else, I'm a man who may say. My cousin, my scanning here, was around the plan where the light is. But you do not come out the reality and make one for my son, when you man, my man is in a moon.
me bawo ya me ban so akra ho ya na me kohwe ni me ko ba ho me ko ya aduane no maba to me ko ya ade fa no na me ba ya bedu ya wan ka hwe anche na ade ti ya ko makate ko du makate ba sha ba man ko ni me fa ba ya e be du ko to me na ashawo ni ba tutu ni ba wo je me bibi wo akra bonti na dimo wo to me wo makate na me kura me to ni e wo to me na to wan e fa ba no Kemi score me bana kwa me bana tena me kwa me kwa ba me nche le me kudi me sa de ba wo tumi de bia me kwa to ho na di na ti se sa me se bia sa me ba ba na wo na aja na obetena ye so sabu so me sa won na uta na won de won wale no na me de me ntene so bi awana ko ko sa me fa me ba se sa me no na me de me ba o te se me won no de fa me ni na me e bo na me no na me se sa na ti bia sa afan ye ya bi kan ka ba yin ti ba yi ba na fi wonu se sa wo ba na bu so ho dia sa ya le ye me kwanto wa mi sha e fi sa wo ba ni ama wa mi kwa wonu ko fda na na ka teme se wo me ye me sa na sa wo ni ye me sa de me sa na ti bia na ko ni ko ka sa na so ya le ana me ka sa me kon so a na no wo ho a on ti wa ni be ku to ko sa wo be twa ko na ko na tia se mi ya sa no ye na me nya be twa na ko ko na se me so fa me dan te me be se fa fa me fa emre na fi o tu ya me ni be se ni bia wo ya me fa de ya nta e me nya be sia me be bi awa kra ana me sia na ni ya na ya se ko ya be ko ni be sia fa so wo ko Wasi ko ya ni ma mototo e kwa watonto wadi wasi matodi waso watonto wadi ni matodi bisa me se bi no ni watata na enka na no kwese nka oboaboa no so obe ye ho ade ya ma me bi din ma ba ko ko ka ma me fem won fi me ntome gi ntoma no ba ko me ti akura mpo bisa me se wa twa sika ma me mpo da ma me ba no ka wo so ni sika ntome na ma me gire me so na me yede ana me twa ne takra na yede ana ti ani ti ntoma ni ekufa ni me ti ma me wa ya na me twa ne takra na me ti twa ma me sika ntoma ni pe ti ya oba anwa de bisa me sa ntoma ni wa ta to bi ka ho anan na woni ko ma me fi ye na bisa se me twa ntoma no ka no ntoma no ka ya to e fi se ni enti ntoma no ka ya to ni no no oba ne nko toto no ho nyoma na mi ka nyankopon wa ta soro ntoma ba ko ma 5 hey I want to come across. na me bua I want to make young country come across. And to know you are dancing, Mamma, what talk, now, and dancing. I want to make them. Mamma, and the dancing will be saying, Mamma, or her. So this is a mamma saying, come on, Mamma, come on, and to my son, I can't feel it. And to know you come across. But the other young country come across. And to know you, I don't want to do a mamma, which you have come on. You want to touch your scan a G. Want to try your one day. Okay. Eya den na be me want to to the akara anya ho ade. Ma pa cho ni me se me tuto. Mi to me mama ni be ye me ade. So wo na toto. Na wa ma me ska. Bisa ni to wa ma me ska. Okofa ne yire ba ko Esther ne de na ba ho no obo wa ma ne ansa. Da cho bo ma me. Okay. Na eya den na wo su jan ne ma wo to mo de ma na so won fa ma Esther. But what is the name? I want to hear the name. And to me, I'm a man and a barber, and if I'm a man and a banana, if the first time in the town, no man, I'm a shaman. Okay, now the man what to ya when ya council man. Okay. And your man what to ya who moon conta mano. Me buy fear, no, I discount. Me tell them and keep it scanning. Me tell me buy fear, no, I discount. It's bra what you want to be discount, was out of fun money for Fraba. It's what you waiting for when some the master no. And you are now here. Me first of it. Okay, now what on says. I know so. Are you on one a mouse can now? What dear bar? Me what you no money feelings. I mean, it's what me need me ba and the man is me ba boy on so aka on the man and ko switch and say if you no money ba me na gine me feelings and me to me yes akwala so me no me nche anti me to me ho fa na akwala no man is ka ana me ko fa so me ya dance ni
na ka fa so to sika no kwa de ba ye no e de si obi so sam ma me no mu sam ma me no ma me de ton tayo de nti woni no ma no ba de ton no e ton tayo no sika no ba ye ma me no ho me ti de ma me no ni ma mo ma me no ho e me de de sika no ba ye ano ma me no kwa no ka se me se me kwa de sika no ba ye no ma me ka se me se me sika no e ti me fa no ma bia ye de nti fa ko fa sauce the ma me no de mo kwa ye me no kwa no ko chen ba de fa sauce no e me fa sauce no ba shiga no so say oba no no sign ni wo bibi ya na Mira mimi. Anto ndi kuma kira so ba na ti ni ba bi no so ba na ba ya no de ka be fi ho no. To be share we fi ho no. Ana ma mpre na me no ba na ye no ko. So ko ya no so ko han ki so bi a wetin. Ana ba ma na woni ne ko da ni ba na ni ya. Ya no santi ku no. Ba ma na pe se woni ne ti. Wo ho no. okay asan meba ba ma ne so no wose woti we enya dia wo ma bibia ha wo because da bia wo ball akohoma ba 200 cedis yet it is 2 million But I say why you scout me some da. But now I'm seeing say you come market ya, you come market so ra you na you come market. Kan akọ ahomache na wakọ akọ so chiga. Na me suma ye fie dwuma na mama me mana ko school na ba. Me ba woni be diga na wakọ fie. Na wa ja me mata fa ntimi na me tọn ade na akọ fie fa me be sisi na mapate. Sama ba fie nto woni de me kasa dia na ye de won me ya wa ye dia na me fie. Na fa pa so wo so ebo makọ ma wo discussion nsem to da. Wo boa wo ye bi da. Wo ye scampation nsem to da se ye de nji nko ye me timpo wo ye bi da. na se be ma no adi dwaba Bema na sami me kama wani ni ka ko market wa na ni me ba se ni ye fie djuma yi a e man kala ni ko school na me ma ba na nwa adi ka ku fie ni okọ akonya se me ba fie a na me suma ni bi adi sapa so so yi agba ko ma se bi yi ska ma me se je se so wa yi ska am to me sam puda edwade wo de ba na mo se wo wa nge nge je je bi ba wa nwa me be fie a e ye bi ka ni me ma wo ba no wo ha adwe no wadi fie se ni fie wo ba no wanya fie se Because our money is a fee. na so me abi oba oba no the problem owa obobo so e kira wo no one wakọ akọfa wo yire dada aba na mepachi wo edwabu wo so enti se bia wo pese oyire dada no woni ne wo ma etu pe bibi ma ne ye na ode support wa di enti na ba bia woni wo ba yi wo current wife eto wade ne wa na wo be ma oyire dada no so na bere on so na di asem no so kakra ba no de ba ne say Satam no what you say dia sambeba because a man you and one ono no majai 6 years ago wako ware foforo ma be man na wo mienu ono wo yire na ebo bra na wasan ya ba odi obema ni ska kra di dwa 100 woni ne wo ma na fa ko wonu na abema na to ni agi wo ba ye adwuma a wo ye ade ama no say baby ni ano no me ko yi na no bebre de tia ne say mommy anye se onyi na no bebre kwa anye na adwuma afa ama no ma yi na adwuma ama no sa asoma wo ka no wasisa na no ko na mo na ko ko na le ta sama na na me tai onu o ba ya na ta sem sem ja wasisa na ko ne ba no no sa ta no asa nyoma ne ko ne ba no ana me mani bi fe ne ka che efro ma me ne ka che say o oba no ne ne tiri kwa wasisa nyoma nyina akọ ana o ma me no so say ma me ni say ma me na no so no ho abo no so na ma me ne ba ye Mame be na no abo na oba nti oba no oba be ware ana so de oba be den eno de o me wale eno me ni asem na say double no o no na no oba na obe shedwa oba double why na she ni dwa wosi wa na she ni I want so onu no was sky ye de she dwa nko she ni hu dwa wo ho en ka de wo oba be she ni dwa ono na me chance o de mistake de me de me ye o de me catch there no it is a woman who catch so be ade one mistake ade na was o ye bie mu ama enu de ne na krampo me wo yire wan complain a che so oba na wo de na ba ho no ha no na say oba no amede ne ba ye last 2 years krampo asem na ono no ka enye ni mani me say krampo problem ye nu ho ye na problem ho na problem ni ho problem one na say ye no de so bu wie kra dada it's then enti ni mani me ye no ko ta mam ye nu abra ba ko woni na jai eneni na nyina nya wa na ote no ye adwu Alfred
and then now, you want to Ono no sesa tie mama, ono no sesa no nyoma ko ne ba ho. and tell you buy any so the BM. Yes, sir. And I'm saying, "Honda, me my phone so atum say all the Ukraine, me mistake with honum. I'm on problem. Me catch and say all the my mistake. I know catch and say na ekwan bi a yen fa so pam oba. Na say mami, bibi ya abote be pam no. How many years in me? Never say 2 years in 2 years. See that baby, young train of me. The Ben won't train BM. Papa, and mammy, you knew. What was some BM, mammy, you know, you didn't that no current wife. And I was when you did that, never swinging in it. And Jimmy Bissau saying to Baba, no, Beffy Honor. We you one complaint, your mouse, Crano, one yashe, one complaining. O complaining ya. That's about mommy and the Ukraine with the Abusano. Say about then Miss Manka so me or yeah, as on temple on Solia, Papa, me say we know, or Solia, and I'm say a criteria, say, or no, to cram more, mammy. And to be asked, or no, me ban any mountain. And a papa na me amaka sanu ma sole no ma prepra ne pesa for mama no mama ware bi o mama ne nwale say ase abeku for de bi say abeku be sade o mo twem e manso enti me so no me pem wa say over 15 years and to be mentioned up on pass say we ne te bo branim no matwe kura mfa mo mama me de minim kura o mo twe won toto ne yi mama me de minim kura o mo twe toto woni e mayi ba ko over 15 years and oba woni ne ti say Messi again because wo baba no ketua na tumi aka so wo twekora dia mo mama ne refi so mama yakotra wade ase so many years akwa wo mienu na say mama ne de mama me ne mama ne ntuo bi na say me ba awie su na so be ko school no wa de anti meka say me ba wo baba ma nya ho no woni na nya ntokwa oni nya ntokwa e na so yo ba ne ti no oni ne twekora aha esa say e ma nya ha dwene. Okay. One or your back, men fast somehow. But Obaba no, Oba Jenny, or Betchokra, your mama. Nanya no something or yeah, me ban quiet. Or Hannah was uncle. There's a or school or SS. Or buy him in the fun or bar. They said, no, my mentor was some boy. They say, so, mammy, and they say, no, so, my mean by school, no, so I crowds in Unya, now, or mammy, Yakra, or my new crowd. It's into a bass, so, mammy, one crowd, one call mammy, one asked them, one or another. According to mammy, and then the case. I get a bema bacono, a stepfather, maybe an uncle. Mommy, me who stepfather be our dear, made a me am them say kola na ogu no so no as o mo do so okia so nti no ba sori a won pra 16 years opra mommy opra na according to say ono no ka no ko ho ni o e ba no ba ha tantra ya aso pra ni so da we fi wa when you ya na la get us nice wa esi da ya we dem bi sa me ni da ye bia na pa mo sori na wura ni dem wa akofo tensini aba e sa de e bia no ko wa di ni mpeni Edita, when you see cancer, money I joined the animal to test my sugar, but for I'm a chicken test, I get a man and purpose and test another chicken. Can pro, but no chicken test in your dana, I shop proud with you and that. Can pro, and upon me the quad, my 5 o'clock, or me plan and wouldn't cook him, Cabin, my man. Problem be said. Mama, me na be our one crowd that could be under the power to oh mommy Ghana here the new so mo na okola no fi ha mo no so the Ghana so mo e di kan da ban no bo me to be na biani and e di kan na ma be na man so nta ma me so na ko bi na atra na akola ba ye to fie so wo baba no e sori no wo huhuru kukom e na wo pra e ka wo be yes ono mama ono no ko baba ye no wa medi so wo bedi dey kra na wo ti afom so wo bedi e dey kra na anaduru wo di cap na say so di ahoro ne nsa e dey na mo yesa no enti imagine so wo baba no wo fie na so wa hwem wo papa wo kukuom na wo papa e pra na wo da ho na wo antimi ama na gia ma me no obe ye ndai wo baba na da me pe ye mama me pe ye o afed ma me bunfu wo baba na da ho wa relax wa da and wo hwe wo papa so wo papa pra wo huru kukuom na wo pokra na yesabia so wo kotia no ba watumi ayo say na oba akwafa no edna ba wo wa no and obe ye ndai ana wo ba ye ne dan wo ka wo se wo ye
Waya ka wo na wo ye. So we know. I One no again. No actually best 7 o'clock. I be plano. I know. Yeah, Ben, or best on the 7 o'clock. I be plano. Why ya dear Juma? Why ya dear Juma? Wabano, why you wama? What sabe? What kunu ewama? Young Pokrano wouldn't tell my sorry. My ya Juma bedrufie. You be quite good if you be ya, you to be that by 10-11. Near South Sudan, Rachino, near Bay Juma, Obanida was sudden on song, none stepmother, sorry. No, we did no, we general, none stepmother bedroom. Quasson banano. And Quasson banano. Missy and Quasson banano. 2 weeks, ya pay. What bet you? Woman in the world, what plan? What plan? What dia? And this is what man saw the plan. The mouse for on certain time, and I'm coming, baby. Obana certain time, what can it would be question Obama so sudden about Yajuma? I don't do something. The year, not in the part of the year, after the man, me, and catch on the fair. To see a minute, Mr. Michel, I mean to 2 cases. One that was a year, the tear with cinema mana. Where the tear be, they man and me man to kill them just 20 minutes. But then I am a catch I'm so mad. One problem to every person. Why you drop around or slow the banner? When you are when you make attention to 2 cases, and I'm too far. I do not know about I don't know to 2 cases. To why 2 cases now. Why not 2 cases? I'm a journey to 2 cases. When slap one, one lesson. The other crowd, when you do anymore. You cannot get a crowd that you work or a mountain. Or some of us look at us, or bed, or about this. When you you're busy, I didn't grab up a young point. You're buying, and my mother was uncle Murder, when you're getting uncle, when you're mobile, I'm a calm uncle an hour to 4 o'clock you didn't come. You're by 1 more than to know what you're seeing. Once an hour to see. Once a man, she. I call him back, you see, I can't make that. What's what I want again? What the game of farm, or your course out from the versus I want to see you are done it. Talk about your son or I'm open you one, you open the phone. I don't look at you say, I call him a big boy, I'm a and you on Papa, me cram it here for the years way. Semekunu ewo baba no anya 6 years. 16 years. Na se wo school ni o makwan no wa befie. Na wo ba no wada. Na me pani ni ma sorry, ma pra, ma huhuru nkukuo mu. Ansa na ma ba adwuma. Me kwa ma no aduane no wadi. Wadi ria no wagya chance no de ase ho. Se me pani me hwire so ma ne si dodo ma ase no. Etu mo de me kwa ba bia o de me ko. Ada ma fa ne me. You can say, anya se be on. Okay, meba, mame, enti say se wo kwa ne de wankra. That's what man crack. You cry and go, mammy. Yeah, me wo kwa ba bia o mo nka. But how do you be catch no? One, we you that kofana baji we adwuma de ama na ye. Kasa and adwuma ama as bo kan obo. Busa no onu na me ne ton ade. Eno nye You know, why walk out and say, Meaning down the Midjumano, or Bandabaya, and when you do the and some money told a Barnaton, some money. I don't know, we see some money told or Mao Barnaton. I said, we don't buy what's our James was in the Mauba. Obama say, we try no man, the books coming, and then we were by upon and talk, and I began to school again, and then the community can make a quality to school. It was like many flap on it. Was a Sabrina, ex-wife, Waje, no. Now, what I call, now we'll go from work or a fit to know a new saw beba. What's your name, you say, Maba? I know Cressa will call. Papa, I need to sound about the minister. What do you want? What am I meaning in our attire?
ala me mane fa me ko ya no me dem ko hospital ya no me family ya ma me ho to me na no me say mo no bi no to me ni plan ana ni chale kakra to me pa dan ma me o pa ti so bi ma me na me tena ho me to me tena ho me ana me wa na o dem ko ayi wadi me ba wa jo na wa ko se me na me ko ya ko ka sa me ni kura ho kura udi fo udi fo ho me na me say sa na ti bia si na wo si ebe me plan me bia me ma no kura bo se awanda me ko ni person me sa ko bi ana me ya de still a go ko ho biem ana we go se ko ana me ya de me ha da ma me na ko tra me ko tra agwa na wo sa di ga nto ba ye ko di ga nto ba ye fie wura me ni fie wura ana wo di ga nto ma no me pa ma cha na eja be se eja ba ye me ni ntam na me tene so ana me ni sa da wo tu fi ni fie wa ba be na wo tene e ba tena me ncha wa ba be me na ha ya me tene wo tu be tena me ncha ansa no wo ba no ye de e ba ye wo tu be tena me ncha do you like na me ncha no na me ni wa ye de na wo be da me ncha bisaw na me ni wa ye de na wo da ni wa ke sit down na baby a ono ko ha ne dan no a wutu be ka ne ho anu sa atamo no ana wadi onu ka say so ono on pia wade no a ana me say no ma be say metim be dan ne che na me kom be na kokko dan ne che na ma ben dan be ba satam na wo ko ha dan na wo ko dan ne che sabre na wo ba na ba sa atamo no na wo ex wife no wa ba no wa ba okay enti wo de me ba abi se a wo kura yi wo besan ya ba ana se de wo ma bi nta cha mi mba bi aburu so fifa o me kura no ma ansha o de kunu ma ansha sa o ba na o be sam na o de na be fi na kwa no o de kunu o le so o ba pam na fi wo no wo ya no wo di bi a be ye ba mo no fa de ni o ko fa ni bi e ka no se ni de a ba wu ni na do de o ba ye ye wo ni chi de wa sa ma na be tra wa se wa fi kwala na wo ni wa ja wo ni kwala na ko hu o ni bi a na me papa no se wa o ni kan to de no me ni nti na me ba di se ja na wa ju yiri jatwe aga ma wo ba no ba na wo ni kene na ni na sa ti ba bi sa ko ba bi sa ko e to ani ye o ye kan wa wa se de ye de hello abi ba to ma eti se akora no so ba to wo ni se no de wo ne be ma na wo ye nti no wo be ma na hu ba bia wo ya obehwe ne ba ya ba obi ya akwala na ko ni wo enough ni wo enough ye na fa me mre ni tire se ni oba wo a na sa wa ye ni ho ade an e ye mpena na wo ni twiye akwala ni ye wo die so be akwala no be ye ni die a so wo ye ni ho ade an sa na akwala na ye ne ba ye bi se fo no sa na mo ka cha wo se ye ya me mre ni tire sa na me ni se na me ni se se bia oye ho ade a onware but wa ye ho ade se wo ye ni ho ade na sa akwala na wo ni se kra ye ne ba wa ba ho but wo ye ni ho ade akwala no ne ba na me ka se so opese bia obeye ho ade enso a wonim ba bia wo ba bia wo ti wo kuro mo wonim ho so obi an hu so ba ba ye akwala no ho ade an e be tire ne ba bia wo obi ba ba ye akwala no ho ade eti a se no so ba ba ye akwala no ho ade ade ne dia na obeye bisa me mama se bema se wa wade me de me pe me de wale le gua mo mi me ka yakubu ata ma ble o ka sa ye tintin na brokiat nko a brokiat be akola no nti na ba bia de akola na ko do me hu nti na me pese ye hwe akola na chira kwan se o se ama me ade na me ka se o me ye frɛ ma me no o ma ofa na ma me ne number o ma me ne number se de abedi ye ho nti wo de wo ni ha se de ne ye ka kura nyina no mimi nim se wo no wo esimfro wo ware wo na so wa anya ne ho ade a akra no enti se no agisa enye oba no ne be ye ne ho ade e ya akra no ho ade pepepe ene ye sa na ketie be ye wo de a me de sa na me pe no enti enye ye be ye sa na me pe no enti wo be boabo ho da be ni akoye afuna me konti mo no ma me frɛ mo enche na de tie ne se ono kwabo no enka me no me enura no se na nka me ko na nka me ko for the na busuafo no na nka ya kozuzu se no ba ne de o so nwale bim na nka akola na se ma mo ka je se o mo de ni akola bia wo ha no wo bi ka chen so woni ba bia wo ya me se ani de wo ye ni wo sa wo tumi frɛ me yi ye me de di matama na mo ka chen se e sa wo ni abotire Abi, what do you say? I would tell you na wo de kasa na se ade wo ye na wo di atama wo fo di atama wa sha wo ni ba bia wo nse kwasem pa enti abi ha ho
Would your bomody and any abusia for no enkasa ye we a befrel. Na ye wuni a ɛwɔ sɛ yɛyɛ ɛde fa akora ne ho nneɛma no kɔsiesie ne ho mmra ne yɛ mɛyɛ kwae pato yo me na bi fa me ma me mpanyinfoɔ no ma kyerɛ nyame nhyira wo sɛ yɛaba hɔ bi pato me se medase pii aha me dase yo okay aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM Onua TV na afei Osakrom TV yɛma mo akwaba yɛahwɛfo a mo wɔ onua no ɛnra yɛnua bɛma ikesi ya ɛna ɛnɛ yɛto aso a yɛde ɛfrɛ ɔbaa no bɛmɛ na akwaba bi meju so bro okay for me rem yɛ power specialist medasi abusia yɛhyɛ November asen yɛsua nneɛma bebree ɛnɛ brɛ ne kɔ eti no yɛyɛ ne ntɛntɛntɛntɛm nanso mo gidi yɛ sɛ wonya so na wotie yɛn ko a yɛnwie semadu no deɛ wɔsɛ wonya to kotodwom na tu anama ɛba akɔsɔ adua yɛ ho bɛhwɛ ho yare bia no wobɛnya power specialist herbal hospital adua yɛ na da no maame akɔsɔ adua yɛ yɛwɔ nkora bata mmiɛnsa Kumasi Feyase Lake Road adua yɛ junction ɛna Kwabenya ACP Road power bus stop afei Takrade Anaji Exit Hantama Rabank akyi hɔ pɛɛ ɛna bɛhu sɛ yɛwɔ deɛ makeke nyinaa no yare bi a ha obi an fa kɔ ɛna yɛde sua no ye bu nkompo ne ahwɛ yare mmiɛnsa bi a November no yɛsuaeɛ yɛde November akɔ awie yɛ ne ewura December mu yɛ kyerɛkyerɛ signs and symptoms no nko a wɔ saa yare ne ho yɛ no sukɔ sɛde yɛdi ka do sukɔ etutu na asrɛ ne abasa no enti sɛ wanti ne nyinaa kakra wo bɛteɛ no tu ho anamɔ ne bra akɔso adua yɛ ahonom yɛhwɛ kompo ho asɛm yɛhwɛ typhoid ho asɛm yɛhwɛ infection so ho asɛm now yɛkyerɛ sɛ kompo akɔso adua yɛ wɔ na duro tatahwe na kompo yɛwɔ a enema a ɛda die wɔ wankasa woni padua mu how ade bra wo no bi no ɛne sɛ wo home a wo brɛ wo didi a wo brɛ wonum so a wo brɛ esan sɛ utokuro no hurohuro no saa thyroid na ayɛ kɛseɛ ɛwɔ minimum hanom no etua hurohuro no esophagus no kwa na demo no etua no etima wo didi a wo brɛ wo home a wo brɛ wonum so a wo brɛ ɛno ntia wɔsɛ ba akɔso adua yɛ hɔ na yɛde aduro ka wo na ho tɔ wo kompo adua yɛ bɛm wɔ duro a wobɛtafre aduro no wobɛnom bi na meka hyɛ nyame animonyam sɛ obia yɛmu bia di nanim ɛdena akɔ akɔso adua yɛ hɔ nom sɛ kompo na ayɛ no de ɔno ankasa wɔte yɛn ka wɔ TV so na radio so ɔba akɔso adua yɛ hɔ nom sɛ yɛ kompo no ne ho atɔ no fa kompo ne bra sɛ ɛhyɛ fa anasɛ ɛhyɛ nyinaa wobɛtum de aba fire numbers mienu sisi yɛn na yɛbɛboa ama kompo ne firi hɔ yɛ numbers no yɛ 0244 54 44 22 0244 54 44 22 and a 0200 0200 38 38 another 38 38 and a 31 31 numbers mienu frɛ ɛyɛ komponko a frɛ na akɔso dua yɛ wɔ ne do bɛboa yɛ wie yɛ no yɛ hwɛ ɛyɛ typhoid ama yɛ hunu ɛkwan a typhoid ɛfa so ba sɛ etimi firi ɛmoa ho na abɛka yɛ yafa so ne anya now sɛ ɛmoa na de typhoid ɛba no ɛyɛ salmonella typhi no yɛ kyerɛ baabi a ɔmo fire ɛne ɔmo ho din nyinaa yɛ kyerɛ sɛ typhoid yɛ wɔ a uti ɛyɛ wo ya awotumi dew wanum timi to obotimi fonom oyam timi yɛ wo ya ɛno akyi no yɛsa ma hunu sɛ wapɔso timi yɛ wo ya typhoid etima ensan gum typhoid etimi ka wa adwene typhoid etimi bubugu hɔ nom enti ehu wakɔ asopiti yɛsɛ wonya typhoid a waya enkwa brakɔso adua ya hɔ nom akɔso adua ya wɔ na duro tatahwe ɛwɔ power specialist herbal hospital enti typhoid deɛ me ka kyerɛ sɛ bra na yɛnhwɛm yɛsɛ sua sɛ typhoid malaria ɛne ulcer wɔn su no wɔn ban no signs and symptoms no ɛsesa kakra bi na difa nansa na wobɛhunu sɛ ɛyɛ wei na ayɛ wana sɛ yi wei no gye sɛ woba akɔso adua ya hɔ ne yɛde mfidie no hwehwɛ ne yɛtumi establish sɛ wodeɛ ne yɛ ulcer ana ɛyɛ typhoid ana ɛyɛ malaria ne amu anu aduro ɛno ano no sɛ yɛ ulcer o ɛyɛ typhoid o ɛyɛ malaria o me de to nkyia sɛ bra akɔso adua ya hɔ nom Kumasi Feyase Lake kwan no so
yɛwɔ Aduaya Junction afei Nkran Kasua empatamu nyinaa mo de momra Kwabenya ACP Road Power Bus Stop Takrade Anaji Estate Antama Rabang echi ope ye numbers ni hia me se obefa na wafrɛ yɛn sansɛm sɛ yɛ typhoid na yɛ wo ɛyɛ ulcer no o emu bia ni hɔ a wofra yɛ nya no yie ma 90 me waduro na ebia na de yɛ wo no yɛ ntima nkyerɛ ni nyina sisi wɔ afidie so enti fra yɛ 0244 54 54 44 44 22 22 0244 54 54 44 44 22 22 and 0200 0200 38 38 another 38 38 and 31 31 deɛ mede twa toɔ ɛfa adesua yɛsua no ho no ɛyɛ infection last week yɛsua deɛ kakra fa ho na yɛhunu nneɛma a ɛde ba ɛne ahodoɔ a yɛwɔ yɛ no so sɛ wɔanyɛ test a wɔanhwɛ a wode hwempa duro bɛyɛ ananta because ɛno so ne signs and symptoms no ɛsesɛ na yɛka kɔwie sɛ woyɛ wɔ baa na wasetaa yɛ wo hene ɛtaa keka wo nsuo fitaa bi taa firi wase ba o menstrual cycle no asesa ɛtɔ de bi a wase etimi yɛ wo ya ɛyɛ lower abdomen no ɛyɛ wo ya mepatwɔ bra na yɛnhwɛ ma wo infection etumi yɛ ne nyinaa ɛduru baabi a ɛma severe waist pain sisi yareɛ paa bra na yɛnhwɛ wo woyɛ bɛrima a ɛbra no ɔbaa bi a ɔwɔ bie ahyia no na nsa bo sɛ ɔbɛrima mu ahase yɛ wo dɛdɛdɛ na afei yaw ɛba wɔn twiti ntɛm na nsuo fitaa bi di akyire ba deɛ ɛyɛ syphilis no ɛyɛ wo pɛbɔ sɛ ɔbɛrima mu yɛ pepɛ na ɛyɛ wo kyerɛ a ɛduru baabi a wo nsa sɛ wɔnim kokodwie ne nam wɔnim na so na nyɛ bibia ɛyɛ no na ɛyɛ wo saa no ɛduru baabi na wɔanhwɛ ne yɛ a severe waist pain wobɛnya bi na ɛduru baabi so a ɛtumi ka w'ani nti yɛka kɔwie sɛ woanya saa mmarima ne mma nhyia mu yare ahodoɔ no mu biara bɔ mmɔden dɛ bra na akɔ so adua yɛ ɛnhwɛ wo yɛwɔ Kumase Feyase Lake Road ɛna yɛwɔ Nkran ɛyɛ Kwabenya ACP Road Power Bus Stop ɛna yɛwɔ ɛyɛ Takrade Anaji Estate Antama Rabang echi wɔ pɛɛ yare nkae a ma mu din ɛno nkyɛ sɛ akɔ so adua yɛ ntumi nsa dabi yɛfa no brɛbuo mu yare a hepatitis mu nim dada A B C D ɛbra wɔn a yɛ abibiduro wɔ Ghana nyinaa kɔhyiaeɛ ne yɛpɛ de otumi di abibiduro sɛ hepatitis yadeɛ no akɔsɔ adua ya ɛne yie no ɔba bɛsia yɛabɔ n'aba so na ɛyɛ adeɛ da hɔ ɛno nti yɛka brɛbuo mu yare a akɔsɔ adua ya yɛ number 1 brɛbuo mu yare bi a wɔ bia sɛ saa adeɛ na ɛwɔ mu wakɔ asopete yɛsɛm ɛyɛ fatty liver bra na no ɛyɛ very dangerous wanhwɛ yɛ a baabi adu bɛdu no wɔmpɛ nsuo na gyina mu akɔsɔ adua ya ase bra ɛma fibroid ɛha deɛ mogya etu no deɛ atwa na woɔ deɛ amanafoɔ yɛ kapu deɛ odidi anaasɛ aduane hyehyɛ ne bo ɛnkɔ ne yamu fibroid me sɛ akɔsɔ adua yɛ abɛboa mawie ne saa no enuo no wodwa so bra adua yɛ no no yɛwɔ adua yɛ tonic ɛno deɛ me se na obi a wɔ ahototo yareɛ sɛ ɔkɔtɔ bie ampa na ne ho atɔ no ɔsɛ ei na akɔsɔ adua yɛ adua da bi oduafo mo ka ho asɛm ya no me ka sɛ ɛyɛ ntiri ne mogya mu adwuma kɛkɛ o da bi ɛsa yɛ no adwuma yɛwɔ ɛyɛ adua yɛ ne malaria duro tatahwe saa weda we nsuo no totɔ emiamia fufu malaria no hia malaria duro a kɔpɛ dua ya malamis ya bia meka sɛ liver care no de ɛbɔ brɛbɔ ho ban enti wuta no no ma ɛma wo nyare kɔpɛ bi ne nom giri ka giri ɛmɛmɛ nom ɛma nom ɛma no tɔkɔ mu kunu nom na ɔma nom na ɔmatimi di agorɔ ama anigye aba nti ma monum a mosisi yare no ɛbɛfiri hɔ mɛma osisi yare no firi hɔ na asa boaw ɛma ɔmɛma asɛm akɔnkan baabi a tonto aduro bia adua yɛ no ne nyana mokɔ murom pɔsa heba kewo medicine soda no nkyɛn hɔ pɛ wobɔ sɛ abrosan bi wɔ hɔnom anim na ntɔ so aboa so fa ka no pɔsa heba no ebi frɛ no oduefo heba kɔ hɔ wobɛnya adua yɛ no ne nyina bi atɔ monye number na men sorry 0244 54 44 22 na 0200 38 another 38 na 31 yɛ WhatsApp plan no monye bibia ni a your voice note faka ho ne twa yare na ɛyɛ ono na fa ma sa WhatsApp line ɛyɛ 0555 79 78 another 78 da bia me sɛ nyame ne sa yare no no makɔsɔ adua ya so yɛ yare akɛse ho adwuma bra na so be di adanse me da say aha ɛyɛ Akoma 87.9 FM Onua TV o say Chrome TV Akoma mu nsɛm
dwumadie no ɛna yɛde ɛma mo no yɛnkɔ na mene abɛma Eben nkonkodi nkɔmmɔ ɛyɛ Forensic Ventures akache Dr. Muanupa Eben amemo akwaba meje so pa maako papa family mu maako medase ɛwɔ akonya kɛse a ode amame na mede encha pesie encha sonko so free Forensic aso ɛyɛ ɛma ahwefo ɛne atiefo nyina Eben metena sisi ya no hu sɛ Forensic nupa yɛde abadwa so a yɛfrɛ no Zahara mixture, Zahara G capsules, Zahara man capsules, ana Hindi herbal mixture. Yen no imun komo, imu adanse ni mun chichiri mun yede besummo. Nodo fo in kome yasa sei, yede yedra yefreno, Zahara mixture, ene Zahara G capsules, ane di kan won komo twitwim. Sa dro we eye dro nwaso a oba ene bema etuminom. Sa oye bema na utie me, na infections pa hawadwen. Bema bi wo ho a infection bi te se gonorrhea. Syphilis anase chlamydia enna betena amane bema no ehi amane bema no esotia na etie bema bi ho a eba ne sa etimi ma ne bema mu nyina ehyehye no onam abose ne bema mu ebo ne pe ubonsa ensansan bi so ene ekuro bi atie gu ne bema no ho prekesen bema bi ho a eba ne sa aya na odwonso a na obre na ohuna mane se uye bema na innamu yare ene wabetena no wako akon bema uhu sisaye bia wo ma me se Zahara mixture ene Zahara G capsules no yade aduro no abase embeboa kodra store pharmacy shop herbal shop ba bia ton aduro Ghana ha uduru ho a wo se wo pe Zahara mixture ene Zahara G capsules sa oyo ba so na wo ho na white hawadwen oba bi wo ho a odepoa ene na betena sabi etimi ma enso bi egugu na sabi ahonya ni kakra etimi so ma enkekaye bi a ahonya ni kakra ene ne betena se wo yo ba na utie me na white tetew hawadwen wakon na abetena wo so acha oba me se me no tonchia Zahara mixture ene Zahara G capsules no yade aduro no abase embeboa kodra store pharmacy shop ba bia ton aduro Ghana ha Udia ose wo pe Zahara mixture ene Zahara G capsules enu ni adura oba onoma ebeboa white na hawadwen no ebeyi ni nyina e de free home esa be me wahemfie ho no ati yopo se de be ya nana ba o frɛ na nana be sa ba biem se wo yo ba so na wo ho na innam yare ene wabetena oba bi wo ho a wafa innam yare bi tise gonorrhea syphilis etimi egya no sisi yale etimi esoma ensansan bi etigu na himfi ho prekesen etimi so egya no jonso ya yawo se wo ya oba na ohusa niema we wo ho a kodra store pharmacy shop herbal shop bi ebeo wo se wo pe Zahara mixture ene Zahara G capsules enu ni edura oba onoma enam yare na ahya wo so ache no infections na ene wabetena etete wo no aduro no ebeyi ni nyina e de free ho oba bi so wo ho a me say 2 years ni onyane menses da 5 years ni onyane menses da uyo oba na otesa na untimi emu nsa na eba ne sa no ohaw pa na onamu ewo wawo ma adura aba na oba me se ebeboa ebebustu ama o menstrual flow no etimi abaye ene Zahara mixture ene Zahara G capsules kodra store ba bia ton aduro Ghana ha say ye pharmacy herbal shop bia ben wo se wo pe Zahara mixture ene Zahara G capsules oba bi so ha mesi oni atenka na tenka na ewu se wo yo ba na utie me na oni atenka oba me say Zahara mixture no ene Zahara G capsules no yede aduro no abase embeboa wodi ya ne se obekọ ba bia ye ton aduro bia osu hia Zahara mixture ene Zahara G capsules se uye odofo bi so ho a de bia wadwale awie no na yesede bibi enenam ne ho no na yesede ne ho ekeka ne nketenkete saa de we ayena wa fedro ohun sisaye bia odofo otisa Zahara mixture no ene Zahara G capsules no enu ni adura abeboa obi wo hoso a all sa pa hanadwen me si se aduane ntoniye ma me si buei odidi so a na amani hunu pa na ohun ho abosa ne boa no nyina ehye no ho abosa ne mfene ne mfe na chi bosa ohun na mane odefo uchisa Zahara mixture no ene Zahara G capsules no enu ni adura abeboa
wo ulcer na ahye wo so cha etete wo no edi 5 years 10 years no wabetena wonum aduro bia ohun sisanye bia wo mu no odafo me se me no tonchia wonum Zahara mixture no ene Zahara G capsules na ni nyina ebefiri ho odafo bi so ho a owo weak immune system de bia na waye mere oye bibi kakere bia obonsa ote so de bia e wan ketenkete wabɔ 5 years 10 years ni oda ho bɔ wa wo fa duro bia wo fa ekɔ na asaba won ko obɔ se de bia infections na hawadwen ene wabetena wo treat ekɔ na aba odafo otisa me say boost immune system na edura ebeboa wo ene Zahara mixture ene Zahara G capsules odafo je number C ebia na ohia nchechiremu bi anasa ukotadro no unti bibia se number no so da TV no so screen no so fa bibia unti ase bia ofre ya ye benya daje akyerechire mu 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 Other for yebeko ye dry friend no hindi heba mixture na say do we aye do wonso a ye de ba bonten a ye de bo odophobia malaria fever hawadwen obi wo ho a de bia nanum aye nwono ontimi endidi enye kama obo se de bia onko a de padua no aye hyehye wonko a de bia uti edwaw ken uti paiwo wonko a de bia bo se wa paso nyina aye wo ya nipadua no ho anya wiye odofo otisa fa hindi heba mixture no aye wo aduro odofo bi so ho a typhoid fever pa me say hanadwen ene na betena tatin odofo Codra store pharmacy shop herbal shop bi aben wo se wo pe hindi herbal mixture na say do we do odofo nubra ahodo ane akeka bom atwetwe mu ahoden ede aye wo sugar level na obecheki na de bia ekoso no odofo mi di hindi herbal mixture ho adanse ene de amawo wo pressure na tete wo ada na odadwene no ko ba bia ton aduro Ghana ha wosi wo pe hindi herbal mixture enu ni adura onoma ebeboa wo a regulate wo high blood pressure na etete no odafo bi wo ha adwuma oye no eden me pache sen ogina ententen eche oye adwuma wo eja ho eba ne sa na de bia na amana pomuden na ewo fom amana pomuden na atosin odafo hindi herbal mixture enu ni adura ebeboa wo onoma yare bia me se ahinta asie wo ni padua no no aduro no ebeyi ni nyina ade afiri ho amu anya homka anya hoden amu opomuden na akonanim odofo yebekọ ye memaduro no so eno ne aduro ye frɛ no Zahara man capsules sa uye bema na utiem ye bema bi wo ho a me se de bia complaints ana no nko a de bia na wabre ana na dwuma edene de bia to no ne abobo sa uye bema na otesa na de bia o complain na wabra bema mesra onya nko na ye adwuma dane sa uye bema na owo weak erection bema mesrew bema bi wo ho a esem na adwo eba ne sa na animguase pa na aka no sa uye bema na otesa Zahara man capsules enu ni adura bema ebedi wasema ma wo sa uye bema so na wo ho na premature ejaculation enu wabetena bema bi wo ho a ye friend 1 minute bema 30 seconds bema me se wa duro ene Zahara man capsules sa uye bema so na wo ho na sisiyale hawadwen sisiyale teteo sisiyale entimi ma o adwuma entimi ma oba no ene enje bema mesrew Zahara man capsules ko ba bi eton aduro bia wo se wo pe Zahara man capsules odafo saje numbers ni biem 0246 34 83 34 0248 56 93 35 odafo da bia meka me se mentwen ma yare no emma onyamobo ansan wato anamon ape currency nyupa ya de abegya so a ye frɛ no Zahara mixture ene Zahara G capsules a o numaduro na o de Zahara mixture no ebe me Zahara G capsules na ebe bo boost immune system no asa to infection bia se bi ti se gonorrhea syphilis ene Zahara man capsules a ebo bema bia me se woye mra ya twetwe no ebo ne samana ne se 1 minute bema
any Hindi herbal mixture. Ebo odophobia, malaria fever, typhoid fever, high blood pressure, and then a better. You no pay odofo. But be a Ghana ha. You told drew ho. Say a herbal shop, pharmacy shop, licensed chemical shop. But who do have a biato? Na me so bo say unuma drona nyame dimunti obeya dance here. No waka say characteristic edrono eye papa. Me da se mako. Nyame nhyira papa Miriam Bema. Aha, eya Akoma 87.9 FM. And Onia TV Akoma bu nsem dwumadi no na wo hwe na wotie no. Bema na mame mo akwa ba. Yeah, na mako. Na po mute say. Nyame adom ma. Nyame ase. Family remu. Christmas ni mo. Meremu anu. Ai. Meremu intino. Next week mo ba Akoma acha de. Aha, me hwe mo ni. Bibia be kama. Okay, me boss otie CEO Dr. James Amwa Oshe. Nti we dey ochame oni masam ka. We dey na wasu. Na wasu ma we dey. Chairman wasu mu a. Okay. Ma ko yem fan cha kase. Infi Pemsan Company Limited. If I'm right, what her phone with tea food in any way. Now I said, America kind year Christmas, the me and Pessia de Yare, Ebe room. What did you know, be brave? I such a one of phone from January, Ababisu December. Yes, Robo Modern set in summer and every and no can be tea, no tea, you know, copy a new panibiato. And no bit me a wow. Now, Marco Bay, ya say, be 2 days, 3 days to Christmas. Na Sebi will hold the donate work to hospital. Had you pa? Where did the pressure goes here? Yeah, they be able to what now who's a man for a Chiaconam near Chin and now intimately. Eh, pa. There be a masses. Yes, and penny for say a Obama way. I remember Trema, yes, I sabokitima. Maybe I change my own remis. Messi, I Obama at Trema, yes, I was a polytank tobacco. Inti change I recra, but more dear see no pay. Look up pebi na wato. Number no TV, so why would you radio and maybe Bama, they may bar and so offer. Maybe an idea be coso symptoms. No one said there who ye. One can say you want to say, oh, yeah, laba, the air need different from say you feel your body nima. Friend number made today. Then the doctors need whom come. Now I'm pen from a cibre and from out. Okay. Number no a 0244 0244 718 718 557 557 0244 0244 718 718 557 557 and it was 0241 604 702 0241 604 702 somebody answer be free ye the precursor powder nation come to train us ma ko say the medical kind and nnuane a ye die no fertilizer chemicals nko na dey ahye no sometimes we dey akoto abroba bi abroba dey ni taste no ene ba ko na mi di na difference wo mpa e dey ya hye no nti abroba no onya nyini e premature ayi no ya ye no by force ni ama abroba na nyini ni ye die ti chemicals ne fertilizers edition no wo di sa die we akomu abisa ho se e be ye den na sa chemicals no ene sa fertilizers akomu no so be pia bonten e be den now nnuane edidie bi wo spices ni bi wo ho ayen kan ni na be bi wo ho a e kwamfa so ye no enye da bi insu ene ye nom na enu a Monday me ko bo ase na omo bridge mi nim me refi insuo ni din bridge kese na wo na me too many insuo na enini na so imagine insuo na ye nom enframa ye homye bedu ba bi na obi hye bola na obi hye wei odi traffic mu bo so na obi ka exhaust ntutu afiri to oba no enya asem keto nini na ye home ko emu nini na be boboa no na akofa ya ready aba koto prekese powder ni bi fa phone no gogo health benefit of prekese and na gogo back or the bemma e simple say be intimi metra fidie kase so and nada obi a enti the American no e readily or easily accessible our internet no so we do for phone na gogo a the American ni na prekese powder na ye ho adwuma enti bomodin say nei no ubenya prekese powder ni bi na aboa detoxify our system no detoxification ni say enwoma bone e wudu a akọ onipadua ni mu nyina no prekese powder wonu ma mfifure betewo no eyi sa ni mani na afiri akwa ma ho ato se de be ya bronya ye ba bedi wonso betimi adi no ewo ahoden mu enye ye di bronya asa waye no fon da bi akokọ no asa bi ye kun di Christmas no kwa no ho de sen wo nipa wo di bronya no enti koto aduro ni bi enne betimi aboa make say wona ntika kraba so oni su briw obu hon or drive cross ne ni so ye no who are you bi on say dey hu nyoma ye that is your package na ba bi nya to wase kakra nsan wato aso
me patro tomato bi ba woni paduanim to prekese powder ni bi nenom ebi a wonso die wo ye adwuma wi anajo esa wo da wutimi da no untimi na se bibi jejina wani so wo se da hu no maye obekọ up and down as a traffic police na de a che no asa akọtena adwuma na order me patro kọtọ aduro ni bi ebi a me no ka sei online ne si form na empema de ma ko nka otena se be 2 hours yi obo se na nipa ne nan ase na peja on ne seka na atom me patro me mbo yare bia din wo ha mo hu a de make a trade na se koto prekese powder ne bi na friend number wa duro no ho ana number wo hwe wo TV so sisi a na ye nche ko abefa so everything wa bi msa nyoma ni na be fi wakọ ama ho atimi anto obi tifatimi dwane saa na so ne kwanchi oye ne ho hie nye ye obenum painkillers e coach babrema ni na still na ne ti ni dwano koto prekese powder ne bi wate ne nom ne be yi sa nyoma we ni na afi ho ama ho ato obi wo ho a waye kase abroso ama ontimi nya ne ho hye wakọ gym saa num nu coach ko babrema koto prekese powder ne bi na friend numbers no ye wo kwa e be fa so e be che wa onoma e be ma wo lose weight kama ma wankasa weight a wo pe no won san so atimi akama bibia nso akọ kama enso adi ama wo obu ho felis mi ankasa ase enem ase me nyare but me yare ase ono no oyare onya consistent with the health ase the health na ko intermittency kakra but modin se utie ye na so de ne yes ase na wo de wade chen wo okay ade be cho sa yare akoto aduro ni bi na friend no number ni 0244 718 557 0241 604 702 friend numbers me no media today number na no so na da TV no so frɛ na ne doctors ne twetwe nkomo na ye ba ahase prekese powder na ye combination bi for Christmas yi eye 442 formation 442 no be kwa kwaje agan no nsuo no 4 no waje ne topa ye capsules ne 4 no waje prekese powder ne 2 we eye formation a ye di Christmas nem oba odi siesie ohu amo ayo basima tie me ebia na o menses ne emaye ebi nso a na odi na atekokra empese beba me pacho kono koto aduro de me se to nsuo no 4 to capsules ne 4 na to prekese powder no eye 1 month package obanum be wie no na o menses no aflow kama na aboa mo ayo basima kama make say ya wo menses ne ma ukro ya de bia wo sisi ya wo ya ukro ya de bia wo ni atenka ya ma chop money anu agya to ye no akototo nam no abewo no wahwe but dro nwumre na be mane bafie no pese agya otene hot so kakra I'm not in the mood no atu ahyeda said your comfort no cheka so koji owo safo okwa wo mai obi ahye watu ahyeda saa yenya hu da ye bebiem me patro tie me ne tie me ye saa de na eye problem one hwe ye be ma wawe ne agu ntire na nse ukun okwa adwuma on time mafie ntam no because be fie ntam kura na de pepe bia ni ho fie ane se ba beka oba oda na wada wo me patro tie me say low libido and I think kind of for my your back on go to a drink. Okay. A guy no what 4, what the capsules 4, what the prekese powder 2. Ubanum be you know the 20th 24th no one no me na bia ye kama. Na ma Christmas na be be din aye de because oba se wutimi ye adwuma ye mpaso ye ni ye a de wonni mande na ye de man. E ba sa ukun ko adwuma oba no atade no de ba be chewa bra wo misa no. Time bi ona mani timu ye ne de because nim say so atade chewa so be che na de. Sa pepepe netie na emom no yeto ade eche na wo nche ade ade aye so ye nche wade sa na wiase netie wo ye beman so na utie yen oba na no magan no ama feelings na ba ne menses ni fiche ko bibia ko kama se obu ni nsa onte ya wo bibia ye kama no eye se beman se na wo de ni ko 2 minutes eye se wo de ni ko 10 minutes enti mema na mo so ma da ehie mudigu e wo mpa so no mama modern se mo so mo sabeka aduro ne bi enti wo ye oba wo to bia no to bia ma wo kunu uye bema unsu tobia 442 no tobi edi ama oyere na aboma bibia ye kama because se ukwa adwuma no aseda ye o na ne ye meeting no atete artists mathematics literatus aba bedu fie na irada ahomate 3 am no asa sorry no okwa adwuma anajo 12 no be fie ti ono no wo de tactics ne antics ne namo but Christmas we won't even pass tactics ne nam because Christmas break beba mako eba obi anu okwa adwuma wona aso ye CEO board chairman board member director whatever onkwa adwuma otifie enti honom no enna wo hie no ho na beda no ho adi enti wo je agan 442 we ya
wodi a secure saade no na bibia ye kama ba ma ko ade ba ko ma menkyerem emema ne bebre nim se aduro no obi wa ofra say doctor mennom no how many minutes before the match me pa cho ye aduro nya sanity okay unse no ne bebre ha ma ko ye say dra wonnom de siesie enye dra ye nom de match dabi Marco de Tini answer na be ma be emre factors bebre when you be kasa microcosm of factors sisi ya rate me de ba e bi adwuma wo ye kra to me de ba infections to me de ba kokoti enoma bebre to me de sexual weakness ba enti answer na obetimi anya back to say the now ten e say we say enoma we ni na fi ho na mom wo ye be ma na do ani to say o me kwakoto aduru a ye se e ka wana na mba benya ma cha na manoma wow and ma kwenya no nko a etimi kofa pressure ba etimi di stroke etimi di yare bebre ba because e duro no emma wakoma no ene o sexual organs ni ye adwuma beyond the say nti abasa na kofa pressure de be to sa ne ma we na so but Ghana ye ne say enyi say infections na de buy clear infections if you say sisiare kokodi de buy bi clear na fi ho na am asiesie wo system no na o kai say first na say be onni mpaso agro dan say na ho de ni zitiaro sa pepepe na be sande wo ba besi onu maduro no we na hu say de mayo okay na wo ja aduro no nti ma ko so le be ko no maduro bi a de bia say be ubenya ma charge say wonum na nti unkwa na ni na say wo ubenya ma charge say onu maduro de bi nya sa na tie e so onu maduro na sa ho yare eni nti na de aga ba no ti be me bia wo tie ni ye yesraw ye duro no nya duro a ubenya ma cha na anom de bia be no benum na no pa na anwumre anopa na anwu udi siesie wo system no udi sa ho yade wo sa ho yade wi a wo wie num biem sanity obi ani sisiye ne ya obi ani to asintini twetwe no me pa chokoto adu no wa ho na mu ni na yo ya momode se won sa be ka duro bi na afi wa for numbers no 0244 718 557 and 0241 604 702 me pa cho obenya bi ato wo Kumasi a PFA pharmacy headquarters dudu obi a wo petu aton no ma mutu no ton no obetimi akọ PFA pharmacy Tafuni Road obenya bi ato ma mo won kran na mo hwe ni na no mo nko Repass Ventures e wo kan shi drug lane ho ene headquarters okwa dudu obi a wo petu akokoton no obetimi anya bi nso atimi ato takrade for mo nko Sir Charles afi wa wo mankasim no ko over Jeff Herbal afi wa wo baby to say Cape Coast no over Pena Herbal enko for monko anti akobam and Isaac Drugstore wa wo ko for dia no boruamu e wo Gapsim Pharmacy e wo ko for dia asin fosufu no monko Mama Doris wo and Francis Mensa hanso moko monsabeka bi wo ahafo go so boruamu enso e wo Ja Herbal ahafo mem obekọ Rita Herbal kwa wonsabeka bi baby etu no ton baby etu aduro bia no oboruamu a oso wo pe adan na ma ko yesi eto sen bronya yesi mema no bia ye toto sen na ma no mo toto sen na mo di hia na bibia ko kama I 27.9 FM na Fionia TV or Sacrum TV. Akuma Nsem Jumedi no endo na moshe na motie no na yene yera Alfred kwesi Alfred ena edi enkomo enra ena ene yeto aso na afe yene oba Abigail Dramani so eba ye ebedi enkomo na yebeba wonu masem no so dia na yenko sanse yenya ka kiremo se se wo hwe machi a said bronya tree esi so sa no na chese boy ahwefo ene yetiefo nyina da enkaye se biribi bo ya eno ene bronya na bronya bia no said ya yesi eye no akoma chede ya ye kai ekunafo ene enyanka ene nwisia disables mobrowafo no ya ye kai wonom pa ye ma wonom aduane di ye ma wonom emo ekofie na ye ma wonom so entoma ede efra enunti afiwe no sa pepepe ene ebeye no sanse enyanka nwisia na yakunafo no wo mo eda so a ewo yen emu yentumi ne dinya wonom ena yentumi mfrantoma enso enya wonom enunti ene yekoso a na yakoto asre yahwefo ne yatiefo se enra ye ebeya kosise ye di dwumadie no
ebetintim so ankasa somewhere 24th nanka yɛde ama wɔn na ya breaki wɔn nso atumi anya biribi edi ɛnu nti afia ano ahyia enyanka bedidi ewisia bedidi numbers no egu so numbers ni nyina egu so enti wodie no ebra fabra wode ba send a message and a WhatsApp message said the enra moye no mo send a message ne ba na hu say asomasi anaso wo benten ono so edene dia ba ene so ye gina ho bi makuya so wa 100 200 ede ko no ene so pa na ye gina na omo nkakra no so dia so nti na 100 nipa be 20 e ma ye 100 and as 200 eko emre na so awie 24th mo amunim se emre na so awie nti yesre mo wo ye wo 50 no wa me hu wo 100 na me hu wo 1000 no ma ye hu wo 2000 no me ye hu wo 3000 no me ye hu wo dia wo se me dia meto emo no 5 kra dia aboto enum dia breye edu e dia breye ya ni nyina ye beje me want to ma baako ene ye papa bi be ma ne ene waya de fefe fese ye wo studio na obowura ene o se me so dia mi wonie eni on apuo nie wode ntoma po bema ena ore studio ha no de ntoma po ede aba ejedu nyame onhira opa also was studio okay nyame onhira opa ono na de ntoma wo abeto ono ankasa ena de ne de aba ono ankasa nti wei usu tumi bowura ha na wode aba misikani mentumanie medukudie memunie manwanie me drinks me bibia dia wo pese wo afia aso ekunafo bedidie ewisia bedidie enyanka bedidie me dia me so me woni na me kra me adana mu nyina mu behia no ma Akoma fro manu amo be 1000 ayi je chema wo ni ansa na omo kra free ha ko eno so nyina wo ho wo de me wo drinks ahodo ma Akoma de ba ni nyina ye de wo wakoma mu a wo pese wo ye afie hia ye bibi wate ye bibi bo ho ban ye bibi manyanka ewisia Kristo sumpa ne se wo behwe ekunafo ni wisia eni nyanka eno ena nhira ye de ye wo mu nti na afiduru se ye de ye hu omo da bia omo ba ye nchen nti ye bra be boa ye na ye ma de omo be fra ni omo bedie ni omo mehye me pa chofa osika ne bra ye gini sesi ye wo de fa wo de ne bra sesi ye no wo kakra wa bia ne bra esa de ma ye enra say edin ni bi wo ho say ya mentumi amobo na sana no say wo de usika ba o send a WhatsApp message and I said normal message ba ye be kind the amount na ya body o wasumesi ese wo de ne de aba ye say ena ye gina 100 200 na wo die mu odu sa no because enche na brand so 24th de aso awia ne sa ya starting term enra ne start ye enti aso awia ne sa enti wo die mu oduro na de aba na ne wono nso e de ye 10 ne 20 ne 50 no na omo nso de aba na yetumi ebushi kwa yanim nti wo de ba na wo de message aba ne akenkan de ama wo 0245 301462 0245 301462 0245 301462 ana ewo number is so 0530 507849 0530 507-849 0530-507-849 kitwa bia enso papa padawroma enenso obesan ya bompaye e de ama wona ebeka wakoma se opese woboa ekunafo enenwesie ye bompaye erade wonu masem se odo wona oti wanim ema Jesus obi bia wote nanim e de ba wurade kanka so obehwe ekunafo enenwesia wo ma ho hiehie mu ebrei mu erade a wotie wo mampaye saa onipa kro no osoro ntie mpaye amen osoro ntene nim nkyiraw amen erade nsi mehwew se de wusi abehwe obi
no no so nsa akona no says Yesu kan said the momo pesa obi nyama mo muni kan nye saa ma obi terade obi bia free sabre ko bia wode ni sika na duane ne ntoma wode baba beboa ama obi asere ama janka bi asere ama kurani bi asere erade enyi nipa koroma bosomi aka ifani cha wode na busua ono so mo mu nsere na me ja oba ene hu konkro ne dem amen enti sadia papa abie kwan mu ade ama no yeseketua bia ensa sadia yenua bemen anantia de ne ntoma aba no saa ne yehwe wanim ena papa yin so medru entrance ho ena ye papa ye security ono nso edi 200 Ghana cedis ema me se de ode ba ye no eye bema na emom no aso obegani din anani bibia enti no for the 200 Ghana cedis and no and ekrami obedi ne di aba also oba obetumi erem obewrem a bia bra ye nyina ye wo ha kate eye osiki se wo pema akwa obekire ye office na wonso watumi aba ye ni wonso a obeje ede ato sede we we no ede ema ye no sister brother wadawroma sese okunani bi esu ejanka bi esu bronya ba ufa baby a waye beja traffic e wo kromo esanse obi ani abre obi e koto bronya atade obi e koto bronya mpaboa obi e koto bronya che ene ne watch e de amaneba na wode ahye na nani age na wadwene okunani bi ho obi ani kuna wo sa afia yesi mu enipa siesie wo akunafo ni nyanka ya yenya no afi 2025 mu no se wo mo de ho nkontabu oba betodwa enkanya asem ketewa na wonim sa brei ena edura eya na awreho no eba ya hwe se woni wo kunuti wo na bronya brenka mo nai wo bi enkodai ofamo no akoye shopping no de amamo na mo de aba nenso ene ida accident ya na say yade bi ana bibi nti ukunu oyere efri wo ye hwa akoda bi ana wofo do no pa na bronya brei o ma wo mo so no mo de ne ko akoye shopping di ama no nenso ene otwa nani a ne papa ni ho otwa nani a ne maame eni ho saa kra no obeye dan ye ne betumi de sede ahye wo mo afuru ma sede be ya woni areho bebre enti Akoma FM yase ye wo bi nanso ye de no enso wo mu nyina so ti wodo kakra no ebeka ye de ho na we nso de ne kakra beka ho a na ados sebeya ye betumi ache amana so wo no nyina eso ebra ye nua be ma ne de to so no mu no edom ya na egua we mpo ya nopa efri awia no ekro no tama ye che ne ma no kro no che se adwuma ye phone wan kasa kra ne ntumi control crowd no na enso so obia eba ye no ope bibi ede akọ ti wadawroma ba bibia da we bia we no eya afiafi bia we ye ritual ye na afiafi bia na ye no nti ye to ye nsafre wo me nua ye hwe wanim fa wodi ebra sisi ana memo wudi no emfa ema mo nye ne ntentem kakra ema ye papa fa dia to aso na mami bi ye no na mama epe Bible no ani bi a nyame nkofu bi afa sa ase sunam ni ba papa bi twam de bia na ohun se papa o twam ha no ama no bibi kakra no o man bibi kakra no eti o so ba ne fato no se da bi afi de ye be koye nimbi ye be siesie dan ama no ba wabeda no wadidi ye ma me kofa we ba ni se afra se wo ye bibi kakra then so afi we kowanim sabe ma mi yema difo na onnim no wese wo twamu a no abaso no no ama no bia mu kakra de wadidi no woko bada che wo hwedi no se da mura papa ya obesi twami wo nyame sofo sese ma yensiesie abansu bi o yes wo twamu ade san wabeda na ade chia akwaso ade ra ma me ni ye ma ni ko ni nim baako another step e ma nyame sofo no
nyame so da maame na hinta sɛm de kyerɛ sɔfo da kroba a wodidi a ɔhwɛ akwala ntwam wɔ sɛ master akwala bi ani fia ho because akwala wo fia nka ye didi nkwa betwa wo behwa wɔ sɛ ampa sɔfo da na ni kyerɛ maame ya maame me ko na me samre bio no wa yo ba atu hallelujah Amen. so enti adoye ye wo mo a wodi bre wo mu no unnim obi anya wunua obi anya wo fase obi anya but nyame sofo bi wo mu eno me sofo nyi bi ni edu nko se oye sofo bi papa ache wayi nani omuhia dormitory na me se o ma na yire nu aduane bre no edru bra sofo no koye sofo panyin wo baabi na ye pe baabi di obi ahye sofo no se to anu se no bra na me wo school sofo ke to abako no ma na yire nu aduane bre me akola ne ye papa enti bishop ye ko fa de mra no mra me sha e no no ba sofo panyin ya kai no o ye di bre bi atwa mo ne papa ye no ya kai no se so no kra no won kai mpo dabi e kire na sofo friend was wo kai se bra ne ye wo school hostel o ma yire nu aduane firifiri e di bre me na meti se ne papa me kra me wura fi so ni ti na mesi meti no wa ye sa no yame ya na ma wura fi kra enti ade na wo ye no wo se ya mre papa ye ho a ye betwa so aba ne bi enti ade na wo ye no na ne kyena ne na de chia kosi 24th no aya kola bi nka ye da wo wonna mo abekọ ko hia obi obeye wo papa da ko ne to awaka kire wo se emre bi nsirafo aya adomfo 114 akomafo tonton enioma wo mu ye aduane ma ye ena mi ko di bi o kanya no kro nka mi wuye ena mi nya ma yare se wo na mi nya wo yo awurade de be kai wo enti dia wo ye no nya ntumu yi dia mpasam ka se nipa ko na wo be na do e no unnim no papa ntumu o de bai onnim nipa kro bako ko di no onnim bada bia nipa no be fa fra bia no yo kan se ye nipa o de ntumu ibra komafo nyame shira no be nya no sa afi ni mu a afi ni kuraja bia na ka mefra sa asem na nipa no be ka no sa papa yi woni na sefo minyi ni se shira ebebo wo mu da enti maami ade a wo ye to aso sa na japade ekodi akrofo nsem ni nyina wo nyame ma ni saka na ade enti de wo ye no ntum rofo ko so afa bra se de aka no wo ye nya 100 for be nipa be 10 ni nya 200 be nipa be 10 da ebe ko anim ya sha se ntem minim se 200 wo yi ba nya ade ebe kan enkan so we 200 na se munya enkan and pa mi ba na ma mi bi preach wa ko drop out obi o preach bi asre 10 ne 5 ne ma mi se o obi o 200 na more di 200 e ba betu nyam ya yu am sister ni obi gina ha che okay ye kogo bokom wode ne de aba okay ena Beatrice Akoli ono so di bi aba ena Laiba Muniru ono de 100 cities ena ebaye so far sa akano no obi di bia besisi ena Irene ata kuma ono so ede ne de aba 100 cities nti Irene nyaminsha me pa cha osu betumi ede wodi aba sisi a yen ramu ntem ya starting ntem esan delay as bia ebaye nti but wodi bomodi a yeguso nti se yekofie ni tambia no ubetumi asende ya chance no de ya chance no nti wo de wo de ka wakoma obi wo ho a unse afi ni munyina no wo ne ma bi a wahyehyehye se afi duru a me wo bibi se yi a me de koya adoye no edana koma so se time bia oye unse achede eye ofre obi wo ho a ne dwuma wo di a no de bia na ade wona koma so se afi bia me pese me ya adoye nti wono no akoma na eda ne mu no de ya no nti ohunu ewisia nyanka ekunafo bi emobo afi bia eda na koma so obeye no mo na yeto yensa afre mo obi wo ho ye be kasa from anopeya kopoma na dwo enka no efri se oni sa akoma ne bi na emom ye wo omo sa akoma ne bi se wono waye na adwe se afiduru a obekọ akotwa dwan ewo yi so no bosom so no ode be ya adoye
ama ona woni bie omu di ni nyina no so omu ni bie o omu di ni nyina na nyame nhira wo emu na ade ba no na ye double hu se utwa mo na wo no a eye ahwese de etukoduro saa na nyame bɛyɛ wo ɔbɛyɛ wo ne wabusua nti enema bi wɔ hɔ kra ye bɛto ya ɛyɛ nananom na ɛyɛ ya efie hɔ no saa nhira no edi yɛchie otumi eduru mre bi a otumi yi nneɛma bi kakra ɔsɛ me de kɔyɛ adɔyɛ ɛnu bi ene saa nneɛma no bi adɔyɛ so de nyame kae wo paa ade a nyame kae paa yɛ sɛ wo kyerɛ wodɔ nko a nti ɛno ho nhyira yɛ soronko nti wɔno ɛno ɛmfa bɔne a wɔbɛyɛ akoma na ekuta no no nyame de hyira no efiri sɛ wɔkɔfa no wo wadɔyɛ so aka kyerɛ sɛ adɔyɛ deɛ woyɛ a ɛho nhyira no wɔ hɔ ɛno nti sɛdeɛ tie bi adɔyɛ no a woyɛ no deɛ ɛho nhyira no ɔbɛhyira no sɛdeɛ tie bia wɔde ho nhyira no bɛma wɔhunu obi mmɔbɔ no wadaga tam na wakɔhunu ne mmɔbɔ no that time ntoma no wonya bi mfrɛ o maakɔ si deɛ yɛsi ka no obi wɔ hɔ a ntoma sɛ afeɛ dream wɔbɛnya ntoma bi a na mpaboa bi ahyɛ no ɛden ma no nti sɛ wohu ne saa mmɔbɔ a ɔtam yaa na wakae wo aduane ne wura n'anum a na ɔne n'abusua nyinaa nti yɛsrɛ wo deɛ 20 fa brɛ yɛ 30 fa brɛ yɛ 50 fa brɛ yɛ 100 fa brɛ yɛ 200 fa brɛ yɛ 300 yɛgye 500 yɛgye 1000 10,000 obi wɔ hɔ obɛtumi ayɛ 10,000 maako obi bɛtumi ayɛ 10,000 ɛboro 10,000 obi bɛtumi ayɛ ɛmɛguɔ nkyɛ ɛmo ɔmo anaa monye nkɔtɔ ntoma obi bɛtumi ayɛ nyame kyɛ wadamfo no ɛnɛ kae no ma yɛ kae no ma yɛ yo obi ebɛtumi akɔ Emmanuel awɛ ɔno nso de 100 cedis aba nyame hyira Emmanuel ɛna Janet Ziza ɔno nso ɛde 50 cedis aba nyame hyira yɛwie a yɛbɛbɔ adanse nti wode ɛbɔ mmɔde a sɛdeɛ mesi bodi mesi wode ɛba na wode message na ba na wode wodin no aka ho so ɔpɛ sɛ mebɔ wodin na wode aka ho wɔmpɛ sɛ mɛbɔ a ɔsɛ mama mɛmmɔ na mmom bɔ sika no mɛyɛ ne saa de ama wo nti woyɛ a wosɛnde a na wasɛnde message normal message na WhatsApp message ɛde aba ɛwɔ 0245 301 462 0245 301 462 into Sunday was 0530 507 849 0530 507 849 0530 507 849 Mr. O Sunday a share number ni ye na wa Sunday enra na obi akoyira number no last one no akosende e de ama obi wa bra yete na yehia sika no Mr. Wada o Sunday a eya hwe numbers ni ye ansa na wa Sunday bema na mama wa kwaba na nyame adaro ma bibi aboko ya nyame ase nyame ato family mwen okay ti ye beda etiefo ene ahwefo nyina ase se omode ekasa fidie ni TV station no ato Akoma FM 87.9 ene Onua TV ya nti na Casco Herbal Limited ye de aduro enwaso ani din de Pasco Herbal Capsules abedwaso nti aduro no ya register no purposely for liver support. Yes, and liver support and not that means obia no obrebuom or how any amani bia de a draw we here currently in Ghana Pasco Herbal Capsules ebi mukra atu ni din se brebuom buafo inti or how any amaninya bia obia face any issue bia obia face e wo ono no ebrebuom no unya Pasco Herbal Capsules ni bi eto a ebeyi obrabuom or how nyina afri ho ebia obi 8 otekam enche obesi form ye de numbers no to dwa twere numbers no eto ho anytime bia obefrɛ no doctors ye no ebedi nkomo nchechemu bia wo pɛ anase se wo pɛ aduro ni bi atu aton anase wo pɛ bi mpo anoma ba bia wo no oni edi nkomo a ye bekyerɛ ba bia obetimi enya bi nti ye numbers no 0557 45 35 79 and that's 0501 45 92 55. Yes, into any numbers and anytime be our fresh offer mpokra na ya amfa ye be return call no e bia na doctor aye busy kakra ye be return call ne back
na obi etie anase ohwe a obi ebebusa sɛ nti aduro no hwan mo na ehia ma omo sɛ omo fa ɔdasani bia ɛwɔ brɛboɔ ɛwɔ ɔno enipadwam nti aduro no deɛ yɛayɛ no for all obia sɛ woyɛ from the age of 12 years ɛkɔ nko ade a whether sɛ woyɛ bɛrima anase woyɛ ɔbaa uhia aduro no bi nti hepasco herbal capsules no deɛ in fact efie bia mu deɛ ɛwɔ sɛ efie bia mu no aduro no bi ɛwɔ hɔ because ɛnɛ no aduane ne nsu a yɛdi no anytime bia no sɛ obi ɛwɔ fie anase ɔwɔ ɔno ne dɛm a ɔprapra ɔno ne dɛm sɛ de bɛyɛ a efi ne ade ɛmfa nsunsuanso bɔne ɛmbrɛ no ɛwɔ dandwa nim na ɛyɛ na yɛtena ase ebusa yɛn ho sɛ onipa so sɛ yɛdidi na yɛnom ɛkɔ yɛn nipadua mu a efi a anase chemicals anaa toxins a ɛwɔ nnuane nim no ɛkwan bɛɛ so ɛna nipadua no ɛfa eyi ne firim the organ a ɛyɛ responsible for that ɛyɛ the liver deɛ ɛyɛ ne sɛ detoxify the body. That means that toxins any idea ɛkɔ yɛn nipadua mu no brɛboɔ no and ɛyɛ responsible for that a ɛyi saa toxins any efi ne nyinaa efi yɛn nipadua mu nti ɔdasani bi a ɔte ase na udidi na ɔnom nko adeɛ na ubehia hepasco herbal capsules ni bi sɛ ɔbɛnom na support wo liver no na adwuma a ɛyɛ poten a ɛne detoxification no ebe support the liver no ama no ayi efi and toxins bia efi onipadua mu afi ebiem wo ma omo wo brebuo mu ehaw ebi ti say alcoholic fatty liver disease non-alcoholic fatty liver disease that means wo ma ato insanom intentem ana anom insa na afi ede srade adore ewo omunipadua mu na saa srade no akwa bata omo ebrebo ho na ede ohaw abrebo no wo mu nyina ehia aduro ne bi afi obi a otie yen anase ohwe ya owo ene nsentwani anase signs and symptoms ebiti se jaundice eya na wani ekosua no the white aspects no aye yellowish in color osusu uhia aduro ne bi obi a sebi ojonso ana eni ne color aye very yellowish in color osusu uhia aduro ne bi wa udware anase all the time no honam eni eta ekeka wo ebetimi aye se obrɛboɔ no adwuma a ɛwɔ sɛ etimi ɛyɛ no entimi enye enti na build up toxins in your body a cause ema wo itchy all the time ususu ubehia aduro ni bi ene ana afi ene viral infections bi a affecting and brɛboɔ no uhia aduro ni bi sɛ onom aduro na ɛbɛboa wo ayi saa ɔhaw ni nyina afiri hɔ afi wɔn a ɔmo atɔ mensanom ene cigarette nom so intentem no all these way no say yenom ekoye mu a ana say yehua ekoye mu a yen brɛboɔ no ana e breaki enuoma bebra yedi ana say yenom ekoye mu down iti eba ne saa na ema emu chemicals ana say toxins no affect brɛboɔ no enti ne yede aduro enwaso a ne din de hepasco herbal capsules no abedwa so se emboa obrɛboɔ no na obrɛboɔ no entimi nye adwuma e wo se etimi ye because brɛboɔ no so ohaw ebam na se dokutani eka cho say age se uhia transplanter Ghana ha yenye bi wa ha age se yede wo ekɔ amano ne India ansa na yakwa akɔ replace amount na eno kra no enye se ukoduru hɔ na yeye amount na emom omo ebe hwehwɛ bi na ya hwehwɛ bi enya bi mpokra no ɛwɔ sɛ omo ye ehu sɛ ene onipadua no ma ache ansa nti onwia a utie mi anasa wo hwɛ me no entena hɔ ema obrɛboɔ no ensɛe enkonkodu saa mpɔmpɔnso no ansa na watu anamon apɛ aduro pe hepasco herbal capsules ni bi eto na nom nefa e protect u liver no inti ye numbers ni ebiem 0557 45 45 35 35 79 79 na 0501 45 45 92 55 55 ana afi ebiem won ma omo galamsey prone areas in fact last weekend me call me colleague be a wedding western region ho side na in fact a free dum kwa ho airco ni nyina miyem hye me kakra the rate at which a galamsey a kwan no ho pel enye se hye yi bi mpo a kwan no ho pel both left and right the way omusi etu galamsey no Ghana in fact in few years to come the rate at which a liver and kidney issue ebe arising in the country, it will be very high. It would see me and I say, oh, Shemi, now over those areas are
also so uhia aduro no bi se onom e protect o liver no e support o liver no because nsuo ene nnobaya a wudi e wo ho ni nyina no is full of the chemicals na omude etu galamsey no ene obi a wo Ghana afana nyina because nsuo de etene ko ba bia nti bibia a wudi anase onom ekọ mu bia no etimi de nsunsanso bone ebro eni nti ne de aduro no aba no afa Ghana ha no yabo aduro no ahwete Ghana afana nyina wo akra ebetimi avesete Casco Herbal Shop or ma 7 Presby Junction ya yankase shop obi a ope se otu aduro ni bi eton anase onum bi no okwa obenya bi atop Halloween's Pharmacy e Okashi Drug Lane e hoso obenya bi Good Health Natural Health Center eno so e wo Alajo Kaswa so Dependable Herbal Medina Matiti Pharmacy ana Asaribotwe so ye Samini Herbal Shop insa womne ne mpota for ebetimi akọ Randy Pharmacy Koforidua so Casco Herbal Shop ye behind the Jackson Park Kumase so ye Misty Herbal Pulsar Herbal Blessed Rocker Herbal ni nyina e Ashtown Kak Pharmacy enso so e Tech Junction Freddy Mens ene Colinac e also kwa obenya nduro ni bi ato Asante Mampon se wa Herbal e hoso obenya bi obo asenso so Boss Pharmacy e Tutuka e hoso obenya bi ato afi takrade ne mpota for ebetimi abesete AAA Mensa Sir Charles Pharmacy Kojo Chrome Pharmacy Oscar Pharmacy Tamale Zoe Herbal any Socrates Pharmacy yendi ne mpota for so ebetimi akọ Alaji Lawyer Drugstore afi Cape Coast Salamat Herbal eno so ewo Pedu Junction anase Busi Pharmacy inti eduro ne de Ghana afana nyina no yabo ahwete baabi a okwa obenya bi ato anase ebia baabi a owo no yambo so a ubetimi afre ye numbers no ofre numbers na doctors ene ebedi nkomo intwetwemu anase bibia eye obi a ope ho advice no ofre a ye no ebedi nkomo kama na ya kyerɛ baabi a eduro no ubenya bi ato inti ye sorry so no na ye numbers na ye di etwa to tre numbers na eto anytime bia ebia wadanfo ana o maame o papa bi ehia aduro ni bia tre numbers na eto anytime bia obefrɛ no ye no ebedi nkomo ama wonsa etimi aka aduro ni bi nti numbers no eye 0557 45 35 79 mitimu biem 0557 45 35 79 anase 0501 45 92 55 0501 45 92 55 itina Casco Herbal Limited ayede edu on aso a ni dinde Pasco Herbal Capsules brebo mu boafo eno ye beda etiefo na ahwefo ase etiefo na ahwefo nyina so eda wase papa eye Akoma 87.9 FM and afe Onua TV Osei Chrome TV Akoma mu nsem dwumadie no eno ana wo hwe na wotie no oba fakakra beso so na yenko enra yenua be ma ne de no so eso na yenko ahoma ne se na dia ya na ye of course ebre ne ko sa won so ho ye de Awurade ase asemi nam de kakra eka ho efa akyede ene ade efiri wakomam na wo de ma obi a woni bi na no menam no mahu so bi atwe gu ne ka achi ye obi de yie asem we asem a ye nyina nkasa ye nim na mehunu se ye obi de yie no me amanko bisa driver ne sa ase ne sen okay ma ye ntwa ye ho mra sisi a oba ye ba no ato aso fa che me Ofa na se hoja de yeduma sonko uzo ho mehu pa e nyenu ejo nyo se ofa wa wo keka so ni nyina eye Pasco Herbal Capsules e bibiduro ni aye ne topa ye onuma no pa mienu enwure mienu ne dwuma dia ne se eboa brebo no e ma brebo no ye dwuma yi ennuane ye di nsu aye nom ni nyina no e ko ye mo brebo no ne di hu dwuma yi de e papa no na nipadua na fa de enye papa no so no na ne so abesere ko e ma nipadua enya nkoden adefu bi e ko nipadua mbia no eboa ayifu betia nu e ma besere ko bonche e no bo friend detoxification committee detoxification ye ni kasa no say Casco Herbal Center na ko fasa aduro di aba ofa we me sere mamba ko pe na no nya ho de bi unia o ko do so bia o so pe Pasco Herbal Capsules obenya bi enti we ne de nya de be so enti ko da ko pe bi to Pasco hey Pasco Herbal Capsules me akroba kuma jimodi yes enkoda a omu enya enfie eduminu entumi ennum bi apefo anyone a wama mofan no for enso entumi ennum bi FDA agi edwadie yi enkrato yi ato Hello Ghana
Ghana for bills are canning mo. Bills set 2025 video. And it does so homo bia or tiwakwa. Only ejumaye. Ain't if I when it bills. Na beti loan na ubeti media ya wow ejuma. Way ye loan don't come in. Wun yashio. Ye wun hiane wu Ghana card. Ewa na wun saka usika. Na sa we obi a we ya wow ejuma upese wutremu. Anasa we ejume niya. Uji busomi aketria. And your bill se bray. Na beti lona. Wun fe bibie siawa. Collateral. Anasa deposit. Wun yemu bia. Ain't ya fate. Bill se si obi a wun ejume bia ye. Ubetu ni abeji loan don't come in ubi. Na sa wut's nefi na we nye sika nubi dia. Eye wow. Ain't it for bill se siya. It was 0596 920 833. Ana 0302 200 390. Now where to me chiawo bills. Nemo HSA Kakrawo. Bank of Ghana and Sasha Bills Microcredit HSA. Bills, financing your needs. Attention, all State Housing Company Limited homeowners, landowners, and clients. From November 3rd to December 31st, regularization, lease renewals, consents to develop or assign end service charges, and secure your ownership today. Visit any SH office nationwide to make your benefit from the 15% discount. You can locate the State Housing Company Limited at Ring Road West, adjacent STC Yard in Accra Digital Center. For more information, visit our website www.statehousing.gov.ga or call 0302-221-422 or 0552-725-656 or 0503-083-393. Remember, this offer ends December 31st, 2025. Don't wait. Pay less today. Hello, me dey grow fine. Wonu muato, wuntumi nidi, wunim ni entira. Ebasa na echre se, yariye ewura wuni pedua ni mu. A ni pedua no pese wo kutia yariye no. Na enam se, ahwani nu a ewo ni pedua ni mu sa. Na no ede ekwatia yade no nti ema wanu mutu enu nti na wo behia grow fine herbal tonic aye de koko aje emani pedua no nuane nuro ma wotumi didi grow fine herbal tonic wo benya bia ton wo pharmacy ne bia ye ton abibiduro se wo pani dodo mu atua fresa ahomatrofo yi 0244 596 532 openfo de oma kwada no fo ne kwada wonya mfie dumienu numu bi FDA age adwadie nkratowo yi atum. Okay, yama mo afraba FM na kuma 87.9 FM na ma wadawo ma memma wo Creative Art Festival no Creative Art Festival no ebekoso nyame eya adomu a efiada December bosumi ni de to sunum na chese fiade de anim ye ya for fidenti ebekoso Kumasi Cultural Center 8 a.m. to 4 p.m. Champion Jolly and ebeba na Afrocase Network any Akoma and kabum na fe ye this Creative Art Festival no ye de abre wo ticket ni de da from ti so ba Akoma FM ase ya ubenya bi ato na ushane so said drama poetry kiss kitchen that is a cooking competition painting senke ni dancing no ni nyina da ebekoso ho nto ada ma eya na wo ne wo mani nyina aba schools no so monfa mo school for ni nyina emra na open semimu enchemu foforo bi etia from 0549192322 0549192322 na ene wonum ene enkomo Bible Center achefo ba wanya enkase nompe ana yade bi a stroke a obekọ achefo ba Kumasi atoto agogo obi agogo hospital no 0244 988004 oba Marcus no manugu asem so America say na no meteka mu na hu so bi atwere gu ne ka achi ye obi de yi ye obi de yi enso so de na answer ne nyina ne say na won so so de ayiyi de minim no twere sem no say Bible aka say ni wo hu omobroni mobo no o de frem awurade ma na dipa bi ye papa ya no fi say ka nipa o ye ne papa no enka wo meye bi emeda na se na so ye ka hu say ye papa ya ye no ye e de ama onyankropon Bible na asa aka say to abodo ni gu nsuo nani na da ache wo sabeka wo de na waka say old quotation enhira wo mu papa and was Bible na asa gina ba bi sa aka say me da ekoma ma maduane ani
na me dampan ma hya matade me da fiase nso ma mesra me we na asuafo no ekobisa se na Awurade hefa ene ehia wo a ya fra wontuma na ya ma waduane adi ɔse sɛ wanya ama wo nua no wanya ama me Awurade enti ɛwo na ehu sɛ papa ye no ye ya amanyankropɔn ye nyɛ ma nipa dasani ne ɛwowɔ bia no fa bibra hwɛ afi mu nyina from January to December afi we menhia bi da ɛwɔ me wiase metin kwam yi de hwɛ nipa titire hwɛ abrempɔn na hwɛ nipa yɛsie wɔ mu saa abra no wo bisa wo sɛ na wo sombo sen wɔ mu ana wo sika bi ana wo ho ofe bi hwɛ Awurade ne yɛ di ne yie ɛyɛ 1st December ne ewura mu no me de me ho toto fam a obi ante ase na me da Nyankopɔn ase sɛ empo wɔn a magyegyegye din ɛyɛ wɔ sikafoɔ no ebi mo ɛna yɛhwehwɛ wɔn a yɛhunu wɔn na me wɔ ba yɛ abrefo me a me yɛhwɛ me kora yɛnhu me sɛ me da so tenkwa mu a ɛdeɛ na me de bɛda Awurade ase ɛdeɛ bɛ na me nka nkyerɛ Nyankopɔn wo da Nyame ase no na wo so do kakra bi na Nyame boa wo na wonya bi ade bi kɔto sika korabea no yibi deɛ da wo phone no so no manyene nkasa bronya wunya bi nto aduane ma wo manni woni ma de kyea mu nsam Nyame de yɛ ɛkɔ na ɔde yɛ betwa nso yɛntwea ka prantwea sempoa amma Nyankopɔn na mmom deɛ woni bie no boa no na mo na wo boa no na Nyankopɔn so yɛ wo de ɛde ama Nyame nhyira wo sɛ mekan wo de aba amen amen subs ventures obi de ne de aba na wo me takpeki wɔn nso de ne deɛ abasa nso na Eric Okuampa Eric de bi aba Florence Frempoma de bi aba ɛna Selasi Hakim Avaga de bi aba ɛna Hajara Sani wɔn nso de bi aba okay we yɛ Hajara na deɛ okay Collins Amia Collins enso edibi aba Emmanuel Lawe on the Medin Kayabo. Enti sikapa Mama me Bible verse bi de bia me kasa e hono eyebede se he ni empire sa se soda se ekunafo ne nyanka de eyeden a omo kan ye ho eyeden a se de ewo sen amansan ko mu no eyeden ebeju bi so na so se emre ye nyanju su ide wɔn na ɛwɔ wɔn so enti na nka wahu nua mɔbɔ de bia meka sɛ aha no ɛyɛ na nyɛ nhyɛ but ɛyɛ sɛ wɔ hɔ no ma ɛwɔ sɛ ɔyɛ ade a Nyankopɔn ahyɛ ɛno koraa no sɛ given ɛyɛ ade from Genesis to December asane December Genesis to Revelation ɛyɛ ade a Awurade ka ho asɛm sɛ woyi ama woyɛ adɔyɛ ɛyɛ ade a memeka sɛ yɛ nhyɛ sɛ ɛwɔ sɛ woyɛ but wo sɛ nipa bi wɔ hɔ no mu a ono no say yete ka de bia meka say yete ye beka from anopa to onwumre ni nyina no enye nasem emfa ne ho say ye ka say wo hu nua mobo no emfa ne ho kra na so no obenya bia obetimi de apie akwaje nanie na so say wo ya adoye oyi bi aboa wo bi no eya na eye omode ba me de mehu Ghana fo ho mama eye say ye ya adoye pa Ghana fo wa humobro enti ye kan obi ho no ma ono so boaboa ne ho aba ye besre mo say ye nyina dodo na ne yaka na so say hia ni mpa ya asase so da na ekunafo ene nyanka so mpa ya asase so da no ye besre mo ketua bi obenya bia fabra December de dura ye mu bi wo ho no ma ye no sa emo ne anwa na ebi mba ye fie o enti wo de kakra na ade beba no say ye nso ye nya bi ka ho a ye betimi de ato sa emo ne anwa no wo kwari akokɔ no wo de kakra bi a na nko so apone kakra na obi nso atimi anya bi na ono nso adidi ye bese ketua bi abenya bia no fabra ne Nyankopɔn ebehwa wo Onyankopɔn ebehwa wo ampa enu nti bomode ansa ye ya obi ede ne de aba no onso fa wo de ebra na ha se wo ya adoye a adanse de se de tie bia no onyame ebema wo enya wadanse pa esanse ne e wo se ye de sika no ye no ye de ebeye ne pepepe se de ebeye a onso ubenya wadoye a wo ye ne so emfaso se wo hwe 24th
na wobɛhunu sɛ akurafo yi gye wɔn adeɛ na ɔmo ɛhyira nea ɔde baayɛ deɛ wonya ne ntoma ɔno ɛhyira deɛ ɔde baayɛ ɛyi awisia bi a wonya bibi diyɛ anaa wonya atadeɛ bi de kɔɔyɛ ɔno nso ɛne agyeɛ ɔfa no gye wɔn bi ɛbaayɛ wɔmanya ɛyi ntoma kakra wɔmanya ntadeɛ kakra ɛmo kakra nwa kakra na ɔmo nso ɛda deɛ wɔde baayɛ ase ɛhyira no Unshira bedoso 2026 makacho se 2025 for dear yehunu ni yasie na why na nim de besie the year 2026 menu mi enu yenim na so sanka wonim sa wo kakra wo yi di abeboa kunani bi agyanka bi awisie bi no ebetumi asesa nneɛma bi di ama wo a ebetumi asesa yadeɛ bi anka bɛbɔ ebetumi asesa nkwanhyia bi anka ɛbɛto wo ebetumi asesa egya bi anka bɛtɔ wo fie ana egya bi anka bɛtɔ wo adwuma mu ama wo bibia aba fam anka betumi asesa menyi ne sɛ ebi a ka wobɛma wakoma ayɛ den nyame yɛ adom akyira me ba me de me ntoma me de bɛboa me nso me de me ntoma ɛbɛba obi ade bi ba sanse mimi pe nhyira de ama obi ewo mu sɛ yɛ ne yɛ kwan na nso me nso nya nhyira ne bia enka mepɛ enei mi wo bia ebi ankasa abrɛ me nso asan check kakra akua Ishmael ko yi 10,000 fabra me support no na nso so onyame nanim eno nti wo a wo bie na wabɔ mɔde asɛ ubetumi ayɛ na ebia nam so edi nhyira bɛba enam so betumi ayi accident bi ya ɛda wanim ɛde afiri hɔ obi nim de de beba enu nti bomode a na wonso eye wode wona wode bi eba no eba na mabɔ edin no na mabɔ sika wode ba ye nti sa na wonso wode ba mebo divine encounter with Apostle Noble Isaac Apia. Divine encounter with Apostle Noble Isaac Apia. Yede ebrewei enya sam kitu akra ye ni yankrompon twedi apon wankasa basayi adom no ye ne kwa akobɔ empu ni mpu ɛwɔ sa dwumadi as a prophetic word of God body of Christ Revival Ministry or the ministries international Kumasi branch ye the 2 days powerful encounter program and a day ebro 2 days and powerful encounter program and unti channel so also ubeba jumedi asibie asem chat yede to so breaking evil barrier, breaking every evil barrier we any asem tira eda so nyame eye adomu a yawadeya 4th December ya yede tuam edi akwakosi 5th December nti yawada edi kosi efiada ena yede jumedi ebrewo shenesuma ye 2 days powerful encounter program ena yede ebrewo enu nti ogidi ni bia emomodi ase obebebie Body of Christ Revival Ministries Kumasi branch no yebedi jumedi wo Susanso Junction Tech Road Susan so Johnson wa take kwantempo no so ho no wa na abehunu yen 7 a.m. to 12 p.m. 7 a.m. to 12 p.m. Debia yawada eni fiada no 7 a.m. to 12 p.m. free counseling so ebeko so enu nti frewadamfo na adamfo bi mfradamfo na abusua ni nyina da monka ho na momra adwumadie yi asibi na yenwie no na eniema pi asesa ewa abrabo no emo wuhia bibi fofra fre 0201 174322 0201 174322 and 0244 362849 0244 362849 Bamodia na efa weni echre jumedi ase ebi papa mami quick birthday Akoma me wafa se Selma Aisha ne mami auntie Nana na edi mana woda na wonya mfie du Eradi inhyira no amen na ne nkwa na aka no o me inhyira fama ne maame ene ne papa amen amen Joyceley Amwa Joyceley odi aba onyame inhyira Anita Doku Anita nso odi aba onso onyame onhyira na onye wokese menim sasa de atie bia no osiesie wo ho enu nti ochina mehu studio ha ya wode wo mo eba ya wode wo anwa eba ena no obi frame na wo se bono hafo ena me se bono de oniema no agye se wode maka enti sanso a
wobɛtumi ayɛ ne sika na wode aba nti wowɔ nkra ne regions ahodoɔ no a wobɛtumi ayɛ wodie no sika na wode aba wode ba yɛbɛsom no yɛada wase sɛdeɛ mebi bɔ din wɔse ɔno nso de ne de aba yɛfrɛ no Ophelia nti wode ba wo send wo message no WhatsApp normal mɛgye na mabɔ din no 0245 301462 0245 301 462 or send a message now. Meda was say it was 0530 507 849 0530 507 849 0530 507 849. If in a year, 24th December. Omo wanwa ontoma uduku usika wano near a year drinks no near wubenya edia bebo near the asumekuna fonya can you see biano ya beje na ya dawas no sronya kromponso e de winsha would deserve what the ebema. Yes, sorry, so a good year more conforna you're ready. Now what the train say your befa calls and ne and you may be into your breno 8 year pa into Emma yet the sponsors not what was so and yama yadua watching a beg your for the comment ebeba we are a bejina so na fe ya fa calls no Emma boom for me December dear a yana say and a techna your befa calls no yama yaduma ebesa yeshia meeting at the Marcus. Akoma FM 87.9 Kumasi.